the time where the metasha be and say you. Non so aba pa sima enso. We asamwaka asamwaso no. I say we esi asantemampo. Asamwaka asamwaso. Ti 77 no. Bronya bosom ya tosu mienu ne da tosu edu ensia enene 16th February 2023 kakra 16 funanya aba no. Hey, yesane akoya nim kwa we yo pamresi akwa wakọ ne ba bie na emofra hu na wodwane no. Hey, okoduma samu a wohwa fidie ema tromo bedie ko adidie no. Hey, enne kokote de babi bepam cheche enne na mi bo date no sa no. Hey, uti so difo na ni age mi bo date no wo difo ni age papa enne wokono yoko enne wokono eyoko ni ebekwa ko yanim adinkunim otwemu tan ye bedinkunim enya asem keto akra odifo ne pomte sen ba nyame adom ho ye ehye na ene marketing ti won say afena nkwana bi school it we be makra sabi na wo hwe wa mo kakra cause enye easy now cause wo do be be frana ntoma kakra se hwa de yekuru hwa yekuru odifo betima tutu din kra wadawuma ana kote su yekuru odi se yekuru wo kan parliament ya se ne be makra yekuru kra akaye o da bi o se de odi breni city o ya sofo ko bi fufuro bi kura na kan ya o ya sofo edin sofo na da so nye din kwasa wo sa yi odifo wo na nyankopon kasa o kasa fa mu na mo akira ase yanko ye nim na me hu ye nyame adom kona bi school ti eguso a ye program na time no se de esi kon de e ka me kokone ke che 20th ana ka for na boy 16 no na ka jompo okay 20th o kakra na kokode num so nyame be ye wate kama nene in fact me hu de si woni mo ti be se be ma ne ba o ene de mani gani ko muna samwa de ka budifo na die ene de mani na die we nya atesem ne abrowatia afo so be ma bibia boko nyame adom enye ye nko na ade ahia ye ya ye nsusumo sudwete nwu nyankopon so enkwala nda bi omu bie school mu sa makwan anti nya we nya asem foforo bi aba na nkwala na bie school eno ene se ngwa aba ne ko school na ngwa na butomawe asamba ya no ntone bo ai enya ba ko fo na ewo wati ase nya ba ko fo so na hwe school ni akola na ase school nkoda nti enye se nkoda na bie school na den nkoda da bi omu bie school ko ba ana afa na ne ba no ko school awa bi ana ya hode ba ko ye tiri so e ofo so be manyame ya dom ode yanko a chen ye ntachirema da bodwe mu nti no ni nyina eye asida ena ye de ma trade ampo ba se ya dom no wa hoahoa yen eti ya da so ti Asem Mpe Nipa ya tena se nenso so no ye wo bi edema de hye no ye sra ya dofo ene ye tiefo ya hwefo nyina se na nwotwe bebo am ya ko multi TV decoder eye Sompa TV ne so no bomodia na sesia no ko Facebook search engine ho no eno ane se wo boss Sompa 93.1 ana se Sompa TV Ghana ubenye live no wa share said the show TV na break na YouTube and so also be ma besi abrochifo no de no eno so eye Sompa TV no eno no nene omono asamoa aye guy a boy abe the boy abi ene sa ni dino da ya didine man no na cha na hye no ene na ebisha no one fit designer so for nim WhatsApp so ka say wonim WhatsApp I tell you obna some shame ni say etiefo hwe Facebook mame we WhatsApp designer chekura ba we what's up DG shade sisa
I said that be a tara. What's up? Come fry. What a tobase. You. Some panel 3.0 biamla or mass of ha. What am I? I know more can once. Now what do you say? Dear Crabba. What a tobo. Radina Gopon. So party Ghana. Facebook. And a some panel 3.1. Some part TV so YouTube. YouTube na ya some part TV. Be defending me. I would be am la me share yi. Omuna Samoa chain na wa hwe designer. Say be makura kwa kan me. Ofoso okay. Kwa mono so ya buy na Omuna Samoa share che buy na Makai Mr. Jemfi Enum Hotel. Enum Hotel wura the Heartman. Na say we somebody om dia be si hoya the Heartman yes Mr. Jemfi no na nim say you catch na ene no e person no catch no oboba animu na answer no Mr. Jemfi no papa wa cheche o there be so no so nim fie no kwa ni mu sente no bro no so no say na bia Mr. Jemfi dro ye e che no de obehye na ne dodo no chen de obehye na ne dodo no catch de cha de o kasa ya jai adami run office ya say no mo wo shebiness ebi sada ni table so I so any part of no ya na wo de teta manfo ana mpese wi abehye no Debbie obia one type of dressing ya o person dressing ono ne de no why ya na me fu say wi antia oh Debbie forget about awia awo bakola wo hye awia mu yakusukuku kola wo hye enti ka kire ya chia wa aguna ni de hye onam kwaso tie ye kwankwa do bi no otu kwa no abedi ono ye kwankwa do bi o take it we do get an car obedi di kromu a am so this one dem was so e bi odie ka je no kwankwa do bi o oba krom bedi di be ye adwuma na okokuru kituo mu akoda kwankwa do bi sa na ye but no fra kwantuom na ba adwuma sa so do so fra kwantuom ba adwuma fensi ba bi etwa take it bia wo de ba adwuma bia no fra kwantuom Nina kwa anyo tam no nyodi na odi edu ba bia ya hweyi o as omra samwa chei wo wusi ekuraba ubra na wo hwe kuraba enu ti adehia momra Facebook momra Facebook na sekaye be makura kan na echenefe na minim die ti a odi fo so se chene ti se kuraba se be mpraduasa se be ma hye che ba bi odi akokeka ne wa momra Facebook Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno eye Facebook omra samwache no na ukọ YouTube abogafo ade no so a omokura de be se cheche ye kuraba na nye kuraba abogafo de be ho eno so ye Sompa TV omra omno Bibi aboko de daddy ene mi hu se aye ni ti no na ene no wabre sane o bempon bi ko hia ne okay so ni wo de che ya de ko ye da bi se che de mo ni bebre ni me che bia so ni wa anything my design che bia odin me che bia odin na o se me no one thing na se me kan bi se ma che kura se pa che and at the same time ma san che kuro mu so a che me wo me to atoprenum me amakom guy and I'm some asafo guy adum ne Fantino town ho nyina me nkrofo ho na nipa bi wo a ya kana sem se ya na atams no ten bibia yo okay bibia okay me unse me pese me ko deep na de onim de wonim no na obo content ko hwe de eba na de onim nti ya na no ma bi wa me pese me so obi akọ nkran akofa mattress awu e de abakro mu so na sankaye na de mabodi mi modi na me grade asasem ni o se na wa yes di o modi man ka nyama ye din en na top ehwe ye Nike so na me nwe me no san me ho atale ehwe pa e wodin Nike en da no design ukra wonim design Nike wonim se we design wonim Nike iti wa yade na woni me pem so Nike o de sem ni nya yade me no pem so ni nya yade ja enti ya tafidie so no bi ko hye ne hayumo so ti ase ankoye na ono asan jaye iti se na o kan bibi sa ma me mo ma ye kakra 5G kakra ento fo so mini asem bia ne maka amanfo mo YouTube mo nya be hu eche na hye me no eche mum de ka nebo
ne boarding ye na the same time I say chebi abeka se designer na me pese me kodi nti wo de Oforisuo yanko enim odi na odi uyi ano say na wadawro ma minua payine no mi hunu ntamu a on se mi hunu no da be wura yi mi hunu ntama ka mi chere etotwerenye eche de nya me ka che ale se de bi o cheche eche kiki ya me bona baso yi eye ba we no akoyo batan ya wa wonsia koraba ewo nsamiensa eti ka minua no wonyi na ka enye fe wai wadawro ma bla ani wakoyi o mattress na da ka ne to akọ fẹfẹ nkan báyẹn atresu wakọ fẹfẹ wọn ti máa ń fa nkyẹn ṣe na mi ní ọ̀nà ntí nù. kwamna na ukọ nkran yẹn kran kọ aso te sẹ. mi mọ amani ẹni. dẹni o ba na kọ ẹ dẹni bla ọmọ nọ dẹbi dada obi ẹ dẹbi tie ìbàtsọ nkọ nkran. asẹ́mu akẹ́kẹ́ mi rodo ni nyina rodo statement ni. Echedi a guy. Echedi a kama. Na mami ka. So efe. Wo de anya kama. That many. And them out of 5G amano so on. When out of 5G mami. You want out. Me. E be rapper e ma for me mami cutting. And me be rapper e ma cutting. E ma for. E ma for. Ese me adwuma ma ho. Na so da wo adwuma mami. Na o de bia na wo mesre wo. And ese beti ni mbanifa kokot. Oh, court sika. Ya na mesre wo. Me no san me catch you say manamo na me che opani me bawia jao me hu nga me hu shen ansa na obe hu shen bawia ansa na obe hu owura we no me ka sam cho say me nam bia no di manamo yachi wo ye adwuma mame na we don't know oba rap we free bronya me sha dem a me wa me rap no ya wote ya no na don't say boy na mizo na wan na mizo ya ma for ya man katen na say me ye adwuma ma ho me dem perifa be kokot. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na yaso eguso awotie no na ekoma asa no se de ka kire wosi biebie punu onyamtwede obeto na so obekọ kwankwan do bi obekọ ofri kroketu mba be yadwuma krokesiem na okọ no akoda sana kwankwan do bi odidi o say yeah no me kwana mfuso ko kamanka why am say they are carry na onko ye na wadi ko yaw oti asem na so focus o mona samu ache ne yekuraba na wadi ne ho yaw sabe o se sofo o Facebook on be jaja man ya be ye e so mo form adwen kirem la ya be ka kire eche won sheche basasa o o se yin na ye ba ye hu ni me ekoso adwom ya me bra wo sheche kama ade na se wo sheche de ba odi for Samuel be se me kan wasem ba ne no ene che no she ye no ye de ya enye we pa wa tu kwa pa no to ade abre ne ba pa minto kwa ba sei o to ade abre ne ma bebre because ayi ngwa be ngwa ne la long ngwa no beto. Okay dwumadie edin ede Asem Mpe Nipa na Oforisuo Aboagye mene mapamfo omono asamoa ewo ha saa na odifo po kwabena wono so agina adwa ohne yire mame yeboa akua asua mabronya waya abrewatia enso ewo ha chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kranka na ya mensa brampa waya ready ene wona di bonkumhene no wo chichi fidie ni fruma ede mame production team no so oka ho enye asem keto akra na ekoba jesi obi bo nsase ekoba jesi owai Asem Mpe Nipa nti ekoba jesi ko ehwehwemu aba hey asrewa na mafuasi asrewa wo montam kese etu ne hwe ekoba jesi ko ehwehwemu aba na oyukoba jeboa oyukoba kwaku yeboa ono so eka producers ne ho enye asem keto akra uko MC ahwa omna wo edi dwuma Dr. Silas Ima ene Buffalo omoso bojuma Buffalo ewo ho wo bo dwuma Ima ene Silas wada Roma ena uko social media handles ne so a Facebook ene YouTube no ubehu yen na wahwe yen ede afri ho na ebo no nwotwe bremu a ye babo wura TV no so na de ewo ho bia ye ne ahwefo no so
atwa so ede every wo kofro bofu mpa be maso ketua me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni Oforisuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so yenche ho no ena futu semu a me ne mapamfo ye de ebre wo no the voice we hear na eno ena ye kirem se eni a ye tai etie no ene a ye tai etie no wodofo eduru babia enipa ansana obi befre wo no na wo betie no eyene se obi tiam na wo frew ana se so obi kasaboko na wo frew a de wo kasaboko no enipa no ben no pa wafa akonwa ene no nete wo na chese wo ben no na obi so atiam ewa chichi na wo de frew na wo tepe ufi no na utie no eno ene ye frɛ no ene voice na eno bi beka se the voice we hear Oforisuo na Asem we die ne sei empepi wadasani eduru babia ya na enipa wote eni mienu bi ewo wasum eni mienu bi no wote ewo wadwenim eno ene the voice we hear se wo beka ya Elia na woye osofopani ewo titibremu na Elia enkomhye a wode ema Samuel maame enam so ema Elia Samuel kwatena asofie ho no eduru dabi na krupotwe dia pompe se okasa Samuel ho na kasa na Nyankopon kasa che Samuel na otiemu no ema Samuel etin wonam na Samuel adwen kire no se eye Elia sofopani na efre no na ebraso se Nyankopon kasa Samuel ho enu ti sane na wote no esanse na Elia yesofopani nti no Samuel ko Elia hokobu sanse eja wo freme na de tosu mienu ekoye Elia ka kire se konne koda na memfrew na ne miensa so no Samuel sate ene no wosan ko Elia ho no kubusa ne se eja wada roma wo freme na asem Elia ka kire Samuel ne se konne koda na wote eni no biemu a jesu se eja kasa na wakuwa 80 enu ti se wote eni a kasa na wakuwa 80 Samuel kwa ka kire krupo twedi ampo ba se yadom no na oto Samuel enkra na enkra woto ye no ekoma Israelfo ema babi adwuyi pa enu ti enema futu Samuel meka nyina na se wote eni bi ewo wadwenim wasumu a tie ni mienu na saa ne na wotie no ukotie eni na ye papa no anasa de ye bone no na ukotie efri se eni a Samuel tie efri krupo twedi ampo ho no na eye ne papa na eboa Israel fo yie pa enu ti odofo na asma meka chon se eni a wotie no wo mana ba beboa wo se de eni no Samuel tie no eboa Israel fo na epepi ya na ya title se amafo pi ka said the voice of the people is the voice of the Lord. Enu ya kama na kwa sisei eduru babia the voice of the people no enipa bebre edi hu adanse pa no amafo ka onipa afa wo ho no eno na yeye ne tibiam no yehunu no se de enipa bebre ka no eye tanya no a krupo twedi apoba se yadom obeti de dodo no ka no no aye sansenche no de amawo. And only the voice of the people is the voice of the Lord. And no tiadia waye no eye kama. And no tiamanfo ebo wabaso no na krupo twedi ampoba se yadom watie de nipa dodo no ka no no afaso ade ahira wo. And no ti mami abo awadawroma yenko Psalm 95 verses 7-8 near radio na yenhwe sede ene se woti Nyankopon ne a na wodi je adwuma sede si boawo ewo wasetenam esi boawo ewo abrabrom. Psalm 95 7 verses 8 na yenko tie sede Nyankopon ekasafa ene ho wose se woti mene a
se wote mene a emprim wakoma eho enem se hye Psalm 95:7-8 yenko Ofoso be ma yenkenkan free enwom woma no eti no eduokono enum ne sensaso enso ene enwotwe no ose na ono ne yenyankopon na yende ye na didi bia nkrofo ne nsem enwan enne motemene no a monya makoma se monya makoma denden se motemene a monya makoma denden se meba se masada no ehwa na wo 8 no wose motemene a mamonya makoma denden okay enu ti wose motemene a monya makoma denden enu ti odofo eni mienu na wote no yani atate yetai amafo tai kase sa ene no ba ko ye nyankopon ne ba ko ye bonsam ne eno ena Psalm 95 ka che no wose wotemene a me emprim wakoma na nyi wakoma denden wose if you hear my voice harden not your heart. Sana potoka san bekachro. Or say if you hear my voice, harden not your heart. Emprim wakoma enye wakoma den. Eduru baby a eneno a ekasa chira no. Kame me kwa me de. Kame kase yentie eneno a eye papa no na yeni so. De tie de eye papa no ne diso a de bia nkunimdie ebekwa amayen. Eno no de obi atie o. Obi wo fie sesi obeka se de ofosuo kana eyampa o. Eni bi wo ho a etumi ka cho se kofa na wukọ wia obi ade no se wantie kofa no na se ugyae a na utie nyankopon ne no ka se jai no a ebeboa wabrabom ye pa ya support nyumbi wose ho konkura wotimi mu no se wo kasa kire me a ma menti wo niye wose ho konkura wotimi mu enti nipa dasani bia no nyamesu ewo mu efiri se wose obo nipa se ne su ene ne suban so enu ti no ene no a wobetie na ye papa no ene anwumre mafutu sem a mede ma one se yentie ene no a ye papa no se yetie ene na ye papa no a ye beye nkunimdefo epepi ya na amanfo bi tai ka se obi ti obi kasa we de kwa kire no no de otene kasa pa o ye mu se yan wo se we tuwe kasa we so ti we kasa na de bia no mpempi amanfo taka no kasa obi tia mpempi no amanfo susu se wono no ka asam che na obetie no ye mu se otene kasa no wode ne ko yemu anaso wode ne ko sayem enu ti wose se wotemeni a emprim wakoma enu ti se obi tufo na wo hwe na ne no de kasa kire no ene no se emfa wo nko papayom emfa wo nko yediem na saye na du bekomu a sa ne no meka kire no se mentie emwa okra na akro bia satu kotokwa mi ate ase se ewiase akokọ bon brekuo bon enu ti it's up to you se ubehwem na wayidi ope sa akokọ bon brekuo bon dia na se ni no ye mienu dia ye hwe ne enyi papa no ye yi papa no a ebeboa yen ama asetrem aye kama pa se wo hwe na obi etufo eni no a odi etufo no afutuo ne papa afa dia nye papa no gyan na dubeko seyim Abrati ayenhwe Hebrews 3:15 na memfa mekasa ne nyina enko awieye efiri se Samuel tie ne mane boa Israelfo a se obi tufo na futu a wode ema wo no afutuo no beboa wo wodaachim wo yiediem ebeboa usuku sem ebeboa udwadie ebeboa won kankrode a se afutuo no na nwumire me se osetie na afutu ado beko sayem ama daachi akọwie wo fiase daachi ebema wo kura no abrabọ no ensi wo yie ebewie uduabọ basa na duabon beba dia na ye obi ho asam no akoka duabon beba dia na ye krono enu nti se wote ani bi adu beko se yimu a enanwumire jan Hebrews 3:15 yenko Hebrew for my timian sanchiche mu dunum no wose na okasa enne se wote mene a emprim wakoma se ehiye amen Hebrews so aka se wote mene a emprim wakoma enu ti mede mekasa no ekwa wieye no ene masem nyina meka kire wa ne se afutuo bia obi di ema wo se yenye ni sei ebeboa wo yenye ni sei ebeboa no ka mesraw se eni mienu na ebeba no yenhwem nyenyi de ye no
said the beya and nene babano a yeno say ye fa a babboy a Dutch ambrabo not the idea because Osei mono yenyai Yahre yasapon bo nyubi yemfan swem na enyoma emfan konkai emfa emaye Omna Samoa Ovoso bema. And wa ma me raho. Asapon mu de eba. Amaka me ma abrase wa. Me ka se no we keeping near the new issue na meti mani ente. The was one say yasapon aneti wa. Uncle we to be betting my almost edin. Uti omo nyuma. So shoot more than said they cry walk out. Na o se won konko kasa kire me a ma mente oni ye pa better no won se wo de wo kasa kire no won konko na so nya won konko o na aye de asem no wo ade bia me ka asem wo se Peter me chiao ene point ne ano odin Peters of Moonlight nka me ye twa waja ezu me twa waja kran ko abewati abeka e twa go point na ano odin of course won se ai nkomobone ese obrapa nkomobone ne ene obrapa no ana se nkomopapa ne ene de sa sem na kwa besepa ne besiko nya ha ba etase ne banim de fonum enoma bi nipa bi adi nipa adwen bi achi ama ne bebi wonam no ano odin enti won konkro no owosoro ana woni ye nete batu be de ne wohu na ne nya na kwagina adamfo a obefa ana wonwia one nete ye kan anya adamfo nko an netimi se wo obu ho ni nwia kra wo ye kra no se be na ne ya ye ni mobi a se be de nanka wonam no nanka ye eni bi be kasa kire no na wante sa ne yi tene amani pa bi enwum bi obi boy wo senka mesa ya kwada bi mu a but etwam ene de ne ye ka Asem Mpe Nipa on ye no ye moto no Asem Mpe Nipa na ne pe ne ho asem
ya wade bi wa baby a wo kɔ no baby nipa ne ka no bibi kasa kyerɛ wo sɛ ade wo ya nipa yi kan ɛsɛ sɛ wo san ɛmfa na mekɔ ya wo fie no wa mekai efie no wa part 2 saa na meka no sɛ anante agye part 2 akora bi a wɔda ne baa bi dwene ne ho na ne nkrɔfoɔ bɛka kyɛn sɛ obi sie nkɔfa nantwie anadwo ɛwɔ pachi number 2 ase na wɔ number 1 abranteɛ ya da o na damfo sɛ ɔyɛ nkɔgya me abranteɛ sɛ bibi kasa kyɛn sɛ dabi me nkɔ na wanya ni da hɔ na ɔtena babobo ya no ɛna pua dɔtɔ sɛ saa akorɔfoɔ na akɔwie nantwie ɛna wabɛfa ne sɛ yɛ nkɔnkɔfa nantwie no wonim ade a ɛyɛyɛ wɔn gu so a wɔn kɔ load nantwie no gu abobo ya ne mu no ɛna lam ebulo yɛ na deɛ yɛyɛ ne sɛ ɔkɔɛ na wɔn ka kyerɛ sɛ ɔntwɛn na wɔn kɔfa load no aba wɔn anka no kora nkyerɛ no na adafo anka no kora nkyerɛ sɛ korɔ no deɛ etu ɔno no te abobo ya no sɛ wada se etu wɔn de nneɛma no bɛgu mu wie yɛ no wɔnim baabi a nantwie no firi sɛ wɔn akɔ wia afei kuro no anadwo brɛ scatter si yɛ volunteer wɔ kurom hɔ kuromfoɔ wɔn kɔ wie nantwie de wɔbɛfrɛ no no wɔtɔ ngura wɔn kɔ ɔno ɔte moto no so no na wɔn kɔtoo no ɔsi adai ɛsɛ mo yɛ kuromfoɔ pipe krana na wɔn aku no asɛm ne ba yɛ nim so deɛ wiase ɛni bi eduru mɛ bi ɔfɔ so ɔkɔ foro kaa kora na ɔkɔ baabi a ni bi kasa kyerɛ wo ba yɛ ana asoɔden hu ɛtimi biitiw mede masɛm ba wei na branteɛ bi ababaawa bi a wɔtu kwan wɔba weekend no wɔkɔ sunwan ɔkɔfa kaa anadwo ahomakye because ɔbɛkɔ adwuma nti ɔduru wɔ na kaa no na aka nipa baako pɛ wɔyɛ sɛ wɔfoɔ apɛ na obi ɛsan ne ho ɛkɔyɛ abufuo maame so ɔbɛto me no ɛsan me ho ɛna bibi kasa kyerɛ sɛ gyae ɛna ɔtena se nti second car baayɛ ntɛmpa na kaa no nso yɛ ma ɔmo duru animu na kaa na nka ɔkɔfo no na ɛda hɔ na nipa deda fam wiase duru mɛ bi hɔ no ma ɛne no a yɛkasa kyerɛ no nyankopɔn mfiri so ma ɛmɛka nkyɛ but wankasa duru mɛ bi a yusu box ɛwɔ kwan bi so Oforisuo mɛda ase okay pɔkɔ abena bla ɛne no yɛ mmienu sɛdeɛ wɔka na ɛne deɛ bɛmu wɔ ho deɛ yɛ quality no ɛne sɛ bɛma wokɔ obɛyere ho wodeɛ wonim sɛ ɔba no atwa wo toro na wokɔ na nyame wo nkokora bɛkasa akyerɛ wo ɔba no akɔ no ngyae ɛsi yɛ apɛ na mo nsɛm hom so bɛkasa akyerɛ wo gɛ no wokɔ a yɛne yie paa wɔne kunu na wakɔ akɔfa na asɛm na ɔka kyerɛ wo no sɛ gɛ ndi ka kyerɛ sɛ wɔne kunu ampani ampa na wɔdi akyire ebia wobɛyi ntadam wɔ na bɛworɔ ho na ne kunu so ne kuru so ayɛ dɛ aba bɛpie so ɛne no sɛ wɔhwɛ ne yɛ a wɔbɛfa bonsam deɛ dɛ gya nyame deɛ no because nyame wɔkasa once wɔkasa so mu da hɔ sɛ wokɔwie obi adeɛ na wokɔbɔ korɔ no anaa kokum nipa yɛasoma wo sɛ kokum nipa ɛne ne bɛba abrante gyae ɛnyɛ hwɛ wate ɛne ne kɔ na bonsam aba kɔ kuku no wei ne ho ahi sɛ ɔno no ɔkasa mprɛnsa ne nan so because ɔbɛ sɛ ɔkasa wura w'adwene nim ne kɔm ye na ɛboro nkonkoro deɛ no so nti voice no wobɛkale wo nipadua sɛ ɛno a metu kwan na mesɛ awurade mpɛ sɛ metu kwan sɛ me awurade mpɛ sɛ mekɔ a ka ɔbɛka kyɛm sɛ menkɔ ba baabi a mekɔ no yɛ nti no awurade ka kyɛm sɛ menkɔ mekɔe ɛnyɛ baabi bɔne na mmom sɛ meyɛ sɛ mekɔgye duro akɔtie wɔ bi abla nipa no ho ni asɛm anaa matwe sika sɛ mekɔkum obi deɛ a ɛne ne bɛba once abranteɛ gyae wate ɛkuku no fa wasɛm nyinaa manyame ne kɔ na bonsɛm start no aba yesu firi hɔ no ma nkokoro firi hɔ no ma na bonsɛm aba mfii no nipa wei kɔdi ne bɔne wɔnyɛ nipa na waconvince wo nti wobɛwie no wowie yɛ no watwe ne ho nti voice ɛbɛdepende wo nipadua deɛ wɔkɔyɛ ɛyɛ papa a voice no bɛhu sɛ voice wafi nyame nyame adom wote wo dɛ mu a na wɔhu sɛ pɔɔkɔ bena ɛni ka
da unyamia kasa acha se kotoka amadifo a enya bone so eye wonkoko na kasa akere wo eti se wotini ni se enya hwe odifo bokobla ko mo mpaye ma woda etimento ka na eye bonsam ne mepacho entie ti wonkoko de ro bra enti voice no depend wu nipedua yesuma amokoko ye adwuma nyama nkonkro se adwuma ya ye de hye wunsai fa na yidi yi te se wa wo de wonya so adwuma ni mo ba ko mie na bonsam ba o adwuma wura wagimisi no bia mfi no didim no tutum tokro ne pakisika gu ho na dachi se adwuma wura eyi wodi a wonya wano no dwetire on de bonsam tie nyame nkokodo fa ye na bonsam so se no didi adwuma nim onkoku so ankan se wo se ye adwuma no manipa no firi akomam na wo kasa che no wo se adwuma no wo kwa kotra konya so ana wo hyebo onkoku so kotra konya so a ompatam nyina boabo mu ensuo ene sabia janan boabo mu akotra konya so na onko bonsam ba we mu sankrofo we mu opafa god kura ko se kura nase yemodin papa eti eni no bra it depend wadawuruma it depend wo nipadua no se wote voice na bonhunu se we nyamene a ka hunu se ade na wokɔ na yade papa se wo plan se obeto ka amuna modi fopo eya dwen papa na ebom se wokɔ yese mi kokum odi fopo de mpate we ye bonsam ne emsom wow eti mesre voice belong to yourself and you hear the voice and you carry yourself utie ne no carry baby ukro ukokum ni padi ya yesu si jai wawie na dwuma edit I edit omo wie na bonsam de na won so ba begina ho masa voice na wotie no bogus manifest kokoku no please don't do this because the voice is true. The God voice and the Satan voice. Why can you hear the voice? You listen and you hear the voice, the Holy Spirit. The Holy Spirit to talking to you. Ablam pa chana obe free. Voice you be one who see. What did for no see? Voice no. Na Abram pa was rewana. Acha obe free ha. Mesre mi ame peyi ni omono. Ogula. Kwana do anu asi. So enti voice no de enye amedas bla. Enye voice ebetimi abo ni pedua. Obie no mo kodi bone a wo hunu se we ye bonsam na kasa kire no. Okay. Wo ko ye papa so a wo timu se nyame na kasa kire wo. Eti mu a wadwo odi fo papa bia no se na wo faka ne bra. O mani mirem. Abrewatia. Asem no collabo me so. Eti ka to na dru. Esa body na twam. Esa chire na ba. Ya yi na wi. Esa chire na ba. Anso no ti keze de dru ka. Master ke oso fo so wo chia wa. Ono yire ma Patricia. Sama chia wo mama. Ka du me chia wo. Ya chia tie fo nyina na. Ofo so be ma. Ene na se sasem we se na se ne sasem fuwa no wuduedue mo kwa eya na ekosi wa adwene so ewom ye wo ahonhom bone a wonom wo wiase a wonom timi ekasa e de kire nipa ya se wanhwe yi a obekasa ebia nyankopon ne na wo tie no enti na ofo so brema price before e wo adwumbi omo se Asem Mpe Mekano adibi arame nanka sesemi bisa say Yesu fe bibisa me nko president ma try my best enti say eni bi wo ho na ekasa kire wo ai wo ma honhom wo ho nyankopon ene wo ho sanso na ahonhombone nso so ene ewo ho enti abribie nipa se wote ho a enye ni bi ebekasa akire wo bia na eya na ewo se wudi so efi se wo hwe ye 2 Corinthians 11:14 na wo se na enye nwanwa free se satan na mpo no wodane ne ho te se haibofo
wan hwe ya na wa bewe sansem bi e de agu wasum wosi we de ayese nyamene we de ayese bonsam ne be den kra na ma ye de mehu entina tiwa ne ni nua be manwum ya wo mu obo ni sesi e wo se ya sapon oni tiwa wo se hon kronkra wotimi mo mesro kasa kire me a ya ma mente oni eyie na be ye den e na wati nyankopon ene ye ni nyina eye wadwen ya eno eda wotiri mo no enipa ade biara na se eni bia ebeba bia no efa wadwen mo enti wo na wase wo hwe ho se asem na se niema na etwa te se ni gu wadwen mo no eye papa ana se ye bone wote wo hene yire wokunu ubehu na eni bia base abrantie bi ekwenti no ebia ene ne nkwahye wanko na ebia monye de ebia obi a wonware ya wo twempena ye ana se wokotwempena enye ne papa agwase hene yire otime edi so sanso ende bia wote ho abrante kwa eniema mu ayeden ye nyina yenim wo bi se kokoji sikedo ani bi kasa kire wa afefo unhwe TV so ene nso so sensiefo mu yeden yo sankofo emalamfo ne sa dunsifo ne ade no ya frani sen wo mo se ayi anwrafo din bi mpo dida ene togbe wonu mabu TV so se cham wo se ene de wo ye de onkoye na adwen bi kasa kire koye bi 500 cedis de so de kwana konya be 1 billion ne 5 billion na kokoye bi na adwen ne kasa kire na wo mo sa yi ne ma kire wo se wo ba ene bi wo ho a wo mfa hwema ene wo mfa hwema na mo hwe kasafoni so bi wo ho na nsuo na wo kakra kabi na wo tene fam ubewu na chechede no odanso wo se ho ene na so ne yeso na wa wo hwe ade we na wo kwa akoye no dwen se wo Bible mo no ode wo gina ho ema hwan eye satan enti sana fa wa adwene enko ho se enye nyankopon ene na wo tie no woni wo bi eti wo sesi a ne mobile phone da ho o twa ne ho abasesi e ni refi ena waja hoko ubetimi afre ne pa de phone ya ma no enso na phone kita bibi ka che o se fa se oni phone bibi so ka che o se dai fa koma no de e ka che o se fa koma no eno eye nyankopon ene de e ka che o se fa no eno ye bonsam ne fi se wo fa nipa na bia no akan no wasaba wo ba ya wo se anyamia wo de fede ente wo se bi kro bi okra de kita wo se nyamia bo se ne ye modua no wabo ode aniwo abodua no enko wie kire no ne wakwa akwu eno enye ne papa enti aniema biara wa eba wa adwene mo no eya na wo se enye ede aniema bone na hye wa adwene no enye ne papa eye bonsam ne enti yesre obi ase se wote ni bia nya no ane se wudi so mose nyakopo okra ka se wonkoyi ne man efri Misrim nsam no ana se Misrim asase so no wode niema pii ne ho no opese wo hu sampa eye nyankopon ne na wote o se menni me kra me ro so mintimi nkasa nyankopon se me de unua be ma Aaron ebe ye okasa mafo eno achi krampo no wo se me krampo no menye se nyankopon se fa apomato wo manna ne wo afefa ne na ensana ne poma ne nyina no enema bi ode twentwen so Gideon so ye sente no yesre wo bia se wote ni bia eye ahwe se wa adwene mu no eye papa ye bia hu sunsuanso ne ban fa nkoto amane mansana watu hu anamofo so medase. Okay, na ukotwro ni mu a was if you hear my voice harden not your heart imprim wakoma wa bra obete ne papa no na ode ne papa no ebo bra ebesiwie na esiu kraye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Hello. Panipa baby afrefri udin. Grantia auto collection audience sa. Udi for Isaiah. Ne pese futafu abunumu hormo. Menchi awire ne. Oh mama ya ofare ne de menchi ane kura. Oh ofare djomu ha menchi ane ne. Ne kaka me kan so foli. Mo kan sem papa. Eh! Ani bu wo. Ani bi betima ka chiro bi kokum nipa. No akokukum sana na nya ne pa. Ani bi betima ka chiro se kokotcho muna de sana no ne papa. Obodi so mo kan sem mama ni age papa. Ah, ya mi shiramo on kam ho. Bye bye. Okay. Hello. Hello, Osei Aboagye. Majeso Peter. We Peter ni wa ka clean light.
awere me chia o hele omra samwa na wo ku me chia mu na so ko le chia no Okay. na ele point na dia bandi o mi le kwa ho ni o mu ka bo kwa me le aho ama ma ko akọ ebubu na me de mi se ya mi to mi wa di nta na tokoto na ma e sa ni die no na de mi wo se ko mo ka te change pa na ni o mi ya mi suro ani tije na ko ko ka bo ni e ma ni pada e de uto na me na te uti ya mi di ya yo be ka e be no pero e te uti e no na u guide e bo ne no ate. Okay. Hello. Hello. Udin baby au kase free. Bidi. Kase free Asem Mpe Nipa. Okay. Ne mama me ra. Be kura wa na o pa na makasa mama akoma afayo. Namtampa. Ne bino montra. Ni cho mo ne so. Bye. Okay. Hello. Hello. Panipa baby au kase free Udin. 7 and 9 I'm kase free dampon. Dampon. Yes. Dampon there ya safo drugstore mama why? Okay, what about it? Me wa fa nimpon pa. Abrusanse. Ah, okay. That's your mama. Okay. No far. We the makasam ba. Akrebi amakane ba esi ndo yonko se. Ana ni ubi ma open no. No e kama kufu. Adi wo de shoot ndo yo na da yo da. Now so be are for me de akrebi amakane. Okay, hello. Hello. Hello? What's wrong right here, Bema? Yes, sir. Ya jeso, ma pa jaw ne kakra. We got to meet the friend hit. I friend hit in my poor master. The museum from what that. Then I was in the next month when I'm out of the crack. Omono ne sofu. Yo pa Tabiano omo ya niti. Na aja na from that today. Ele kan se tema de kakra e wo ho. Ene ne die. E wo ho. Ene ne die wo pa. Na ni ha no ni yi. Aja ne namu. Na mi ko to akiti di. Na ko di di no. And then what you know, and what did you? Now, the community is anything on you. The Christian community is anything. Let me see the dark cross and your mother and Hazel. When they of you are funny and what did you need to done now? No, it is one and what yes. So, if you want to out and you're not in you, it's in your meaning, and yet, and then I thought for kind of talk with we are nyehwe ene de hopa na yeni da ho nti mo nya na ho de a na de be kaka ba ko pe me tell ma me amada ho de na aya ono amu na mi je upa. Okay, hello. Hello. Penny Powdin baby a free. Then ka be no ko say. My radio set no kwafom, man kwafom. Just no more can be annoyed by some of those. We talk on so car on so yeah, kind of okay. Okay, hello. For so dana. Yay. Ya jiso. We dey do the analogy. And I just finished. The story call you Aquama. I'm to call my property. Mamma saw you come. I'm going to tell more past the patina. Okay. The black penny are working. Let the be come to work for you. I my wine. For how does it not a trend? I am the Sate. Young Sir William of a free. Can we take that thing? You put Mosaic of free. Yana to come what it. You may be a warrior. The Pierre on the custom say, yet red drew, yet 3 red drew, the castle red drew soon for so 21 years.
comment se bida ba mo de na me na yimu na me sha mo ati amen na me to ko mu pa na se bia mo ye ye okay ko ne ko ko before sia mo na me da ma se pia no okay hello Oforisuo yay Bajo Majeso Mpe Nipa Bibini techini no okay na butua akopra na kate na da se pa amintia mia kasa ni aba he ye ubia metiano pata bina vetima pa no okay kasa be kana se no kwasem kasi mo makana emudi to de ni ami na ketra na mejo ti kan to bia mo kan sen dem bibi na ko na di mamo etuma kuma sponsor mun da bamae na dire kana se on sam kasa che ni pa na ko ponso kasa che ni pa adi che ne se wo ni pa na o ho na o dwin na no dwin na o dwin pa on sam kasa a o fa o Jese do biche omwa samwa. Ebe di pa za bunsan bekasa omwa sababe fa. Ese wodin ya mugin. Oti ase. Etubu ha o kasa bunsan kasa. Wota. Oti ase. Etubu ha bunsan ni shiro. Ebe cha wa shei. Wodin. Oti ase. Ye make an ase. Enya no gin. Enya gempa. Efe ni ahun. Nya ni shire. Nya mani. No, okay, for last caller, Akakakra, na yeko TV no so. Hello. Hello, Oforisuo. Majwa. Good evening. Majeso Wabapa. Achona muhoye. Adom Anishra. It's almost a way I would say designer hat and all. Oh. Amona someone. Dear G. And I would say designer and all. Hey, boy, Panita be wet there. Oh, sorry, so the director was saying I had to go on a job of the collection. The command and crop up, why? No key. And then what you're going to rap and can the yoke. No key. Now, can't make any say. Maybe one, I say. Put your view on and do for me in Sompa. And yet, I said, yeah, and will be a car, and I would be so. Yes, now will come. Yeah, and then one son, I'll be so, what be so. And then for Pobet, where CND Ama, a drama for Pierre, and it's a prison. And for Pobet, where here and need be Ama, the Ama, a big crash form. It is a would see a near, the enemy, the one who is at that wow, no, I then, now I find. And maybe I and the phone, and yet media a cancer in good to have twice here. And maybe also a papa into no skill. The other wow, not far, the two and more way. Okay. Majwa and I will turn a canon or a last caller. No one trade up pepe. I was Sompa 93.1. Sompa 93.1. I can't turn a bro. Na your boy television so. Akake na ye bo Euro TV no so na ya toa so ede afri ho na nyoma akonka ye papa Asem Mpe Nipa dwumadie no wa mane homene so ye mane homene so papa enya asem keto akra Asem Mpe Nipa dwumadie no amane homene so yama ahwefo nyina akwaba eba Sompa 93.1 na Sompa TV ena wani gusua wo hwe no na afutu semu a yede bre wo manfo ewo Sompa 93.1 no se wote ani bia emprim wakoma na empempi no ene no ya na eba mienu eno ti yemu se ye ho se ene no eba mienu dia de he na yekoyi de enye no ana yeyi papa no na de papa no omanfo pinu asusu se eye nyankopon ne eye hon konkron ne ayapsapon ede ebo nwum bi se hon konkron a wotimi mu no se wo kasa kire me amamenti oni ye eno ti uyi papa no ye nyankopon ne no a ebesi uye na asu kra ye wadwuma wo ye bia na ukoyi bone no dia eno de na esewada na krobia sante kotoko kan se akokọ bon brekuo bon hwem na yidi ope ukoyi papa no anase ukoyi bone no eno ena so ukotwro ni mu a
Hebrew 3:15 aka ho asem saa na Psalm 95 verses 7, 8 no enso aka ho asem say if you hear my voice harden not your heart so wote me nea imprimu akoma eno ti ene ye papa no odofo na anwumiri mafutu sem amede man say se wote ene no ye papa no a hwe ne fa ba obra imprimu akoma na ebesi uye ama nyoma akonkai ede amawo de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase a enye asem ketwa kura Asem Mpe Nipa ye dwumadi a ye die no eye asumdue abua no ena ye pese ne asanteman enom asumdue abua no ena ye pese ne Ghana de hye enom ene ewiase afa na nyina enom asisisem apo mentemen wase eno ena ode bedan Asem Mpe Nipa dwumadi ewo Sompa 93.1 ye bedi ho dwuma na ye de amawo ni nyina nkamfu ano eye asumdue ena ye hwehwe omra samwa trase sa ena odifo pokwabena waje na adwa pokwamna David ise wo de Christopher di mienu ena ato ne ho so na oye ho adwuma enya asem keto akora ohene yire maame yabua akua asuama bronya woya abrewatia wono so age na adwa ene mobetene nka na motene so a mamu primu akoma na futusem ene ensem a yede esakra fie yede sakra dwumam ena yede ebrewo chief executive producer ema dwumadie bema usu kantankranka na ono ena chief producer ema dwumadie ekoba jesi ene wachia ne nachi ekakra woyukoba nana ya mensa brampa ono aduanaba nana ya mensa bramka ena oyukoba kwaku yeboa wono so ene oka dwumadie mu a enye asem keto akora oko MC awa oko MC awa mrantie no so ebo adwuma said ye be ya social media handles na ye be ko Facebook ene YouTube no so no omo bo adwuma papa na watawroma ena omo de yenenam Sompa TV no so Dr. Silas Ima ene Buffalo omo ebo adwuma son ede eboa Sompa ene Tarawa Media Company wabra ye ka ensempa ede atre Ghana de che kofro bofo pa ba masuketu am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ni tifosuo me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa eko bose asase so sodro drivers and the touchline kwa ena ye ne na mampike ono so agina dwa wa ha enya asem keto akra na pike no abura de nyakopo kuku ni mi hu bi da fizi e wo me ya beze ese ça ye de nyame ase na anopampa ya wo bono ono ma hene ya dubu ache na first day mi hu no na me hwe no saa na oh nyame wo tumi oye tumi kese na enye nwanwa se ebeduru baabie no na oye sofo pani be gia manfo nsem wiase afa na nyina sebre sesafo ne awurade otumi ade nyina ye papa we otumi ade nyina ye enye asem keto akora sabre no ena ye hwehwe amanyoma akonkan de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase a ye kɔ esem no so wa mame mema wakɔ aba ye jawo panyi obapa kasahwe kasamu no na ma ne nkosoro wate wo ho te sei nyankopa adom wo me udin de sei be pacho ye frame Georgina de nyame firi hin na ba ye pacho me kuro mu ni den die mam fentie kakra no jo wakosam ne sen a wo se Asem Mpe Nipa ye moa wo ene wadwane abeto ye yo medamasi mpanyi so mam makwanya we se me frankasa me da etiefo nyina nso ase opanyi pacho yem se mini wo wura bi na wo ho wonya me ho ade nti sana wura ne din de sei no si ye friend kwa mi ampansa na niyo edikan niyo wo Kumasi ye nya Kumasi menene tena hadi 2 years niyo tuko kuro fufuro so kuro be na mutuko so kuro ne dia me pa cho ye twa so niyo tuko na ye tuko menene akobre ho payi na ifie na ye kwetena menene kwetena ho memfanse almost be 16 years ni enti yetu obi fie na kyerese
me fan say be 4 years ni na atiti ye bia na ekoso na mempe na me so wono so ne na je asase wane eka nti na me kaso wonsi dan na se oni woni sika kora on de enta boda bi kwa wonsi yen kwatena so ne empanyemfo se amfo na kire ne nto aso me ka onfa na adwene mame so wonde wanya fiefefe se atremondo wontu nko be bia na me so amto won me huna me me amedo oba me huna ma ne wo be ma de wonti fie nti me na mete wa me huni yekoso me ka onfa na adwene mame enti e fense di be 4 years na me sori jana ho ko me nua ba ko nti me ko di me nua no ho be podu be 2 months nti me wo na me papa e frɛ me sɛ me mra wo mo kwaye mu na nka me so na adwuma mu kakra na adwuma bi a kyerɛ so na me koye no me ko so mu nti won so me konya 1 month 2 weeks nti me ye no 2 weeks ne so ye no na o ye yi wogya me kwan sɛ me fam me wo mem ska kakra sɛ me fam da danani sɛ de be ya me nso menya bi ato aduane bi adi na mbaye nti mbaye me ko fe nku nti nku na me tonton me tonya be 1 month na afede me menku yi so ne me de kwa echima korobia me kumbia na mwa adoma holo no ma korobia me wuram bia no mso abo wuram omba benyam koro no musa ntimi huna de nku no kwa achina na enoma di wachi bebre no mso abo wura koro no enoma nkasa ma holo wiase no menyina wo mso abo wura koro no mu bi do ma be hunya hosa bo kwa me chima na me ni bia hia sa nti wo me de me sa fe nku no side makwa chima bane nku no side mu se bia mekan bia 30 a ene wo ade no ma ade be chena ka 28 na chese nku no si wonso a ne yewia enye nipa nso ne wia enti me bo me nua ba kwa mane no si ya chechire fade na chechire na bodo professor na ehwe se bia obi na ewia nti ade be chena mesane mu na ya hwete mu te sadia akokọ na ahwete na bi nso ayere firi mu nku nso de ne bo den no na yira ena yes asebo de menti ase nti me de bekọ baabi me de bekọ radio so nti me ya no ma me na se ukoton ku no na noma no duachi sa enoma ya no mo no mba bia na no ya o mo no nenam se chase baabi a mekọ bia na noma no duachi pa cha bia mekọ bia no mso abawura ho bi enti me ya na mse asem we de menti ase enti me de bekọ radio so ena me samre na odi mpam odi to aso me enko to aso mo radio bi adi to aso mate ena me de koye enti me de koye no mse enoma de ene baabi anoma wo enti enoma de mse da bi me kuro no oye sofo enti bia me free ni nchen aprepere na ese bia odi ma fa kwan bi so dia menim ena omo eye mfre be man se wonde enye wono a ena eja me kura me koye mansan antoa so masem no hu bi me gya akiridi nti sabre ya me kasa ebro no kura mte so no man atua betena ho enoma no sa di wachi o mte ho sesi ya me kasa edura no pa ne wunya aso ya wo hu wo ani suo ana hu eni suo pe hu o mo ba de no mo ye so o mo de o meti se wonu o mo su eni okoro bia me kombia no so abo wura mu bi ti o ba ha o mo no na e ba ye me ba ha no pande no mu awie yi be 12 mo hoko no mo so bai be hunya sa nyese no mahunu keke o mu ye ni papa atamfo bi na di machi enti ya frane sei no man kra de entonchen edu anwumra nso no pa awie no nwumre nyina beto akodi abro me sa na je te se buroni tuo na emom buroni tuo me fansa no anu ebe ya di asene sunsumu de na metina eje ebeto buro me sa anti bu okwa no oto a ebegu me ho sade obi pania yi no ya chinsu agu etuo no ai obeto sa na ti sa no ti se etu pepe ana etu pepe ebi to sei se o ti no wasum eti ebi to sei na mba to te se pesel no ya o ti ni dede me ti di dede pa ebi te se o ti ni sei
eba pay na broni dia mpo mi hu se di mesia ana se tu eji kim ana boom ne dia se enum dia tu kase na ya na ejisa nketuwa no wo ya nkora to bia na begu ho nti wa na bia begu me ho se ajo nti basa na se bo ha metirim na metirim hyehye me san bo nso so ba na me yam atu begu me ho sana na me yam esan frem se de atwumoko agu me yam no sana de ne yeme na ma ya mentumi enti ase enti mekọ papa bi ho na mekọ ye na kan ma asem nyina akire papa ne ye dinsini kan ma asem nyina akire no se maame efie na awetimu na abayifo aduane bi wo na hwe ohu ye na akwa wa ni bi na mse na papa ye kwaso imede mehunu se we ni abayifo aduane anase we ni abayifo aduane no ifese fie wo modoba wo banche wo ho na penso wo ho nnuane bebre na wo nti mede mehunu wo se wo de wo ma wo behunu na mse papa yi pa ne pa banche ne na ni abelia da be na menkotwen ya mehu me ye wanka aduane koro no na mekoye nti ba afimu ani na mehunu se pe no pe bi si efie ho eche se wo ba kokokokokoko fe mempo mehu bi da otesa gudie pe no wo si pe nim ai no pe na da ni nipa wati pe nim pe ne de na ne nipa ne ande ne tim etim ene wo hwe me na me so me hwe no wo hwe me na me so me ti pe ne man ne nyina ye nipa ena ye friend says na me de ye fie no ase ye kitchen no Lubes de Lubes na ahye nti bia de die na ahye Lubes okay na ahye nti ye bia you know wo hunu abontene ba bia pe ne esi nyina nti na me de me phone wasi so na ma me hunu ye phone kwa na ma me hunu sa na me hwe phone mu sa na ma me hunu sa de no na me si ene yi we na papa yi kan se duane bi wo ho na ene we ya nti me koe na me sa ko papa no ho ko bo papa na mane ene wo se ne me mompa he na urade nyi di aka nyina ye de enkire me na eja me wo ho ande afedie akodi obato bromia na atoanse wa na me komu ase yasoa me wi ase sumenti nyina na me komu nyina ebu na me wa mu nyina ehwan nti me to wa me kasa sa me kasa sa de kora na me hu na mane sei no hia ya na me wasika dia nkase mo mentena ho emani nro ne enti me kanso a me kunu me wono wo mua me wonu me sei bia dam bi na dabre ma ba na se nti won fa na adwene ma me ti biye be na nan ne afede de ba ye no ene na eba me kumpa nti ba kira me bo mpa yi ne na de ne ba ye sa wo bato bom sana asede ya soa me wi ase suminti nyina na me ko mu nyina gu na ma wa mu nyina ehwan na me se da bi sa se mo de mentena ho de be ba radio so mde akwada radio so fo ne se apa madawro ma me de me de abaya mama na what di fie say me ko sister years uko sister uko sister years say no mesre mabusa watwa bra pacho han watwa pacho han so nya bra na na me kura me fa mani ko ho na me doso kakra na dia na ukunu ayafa ho on die so oya sofo me kan wa say da bredem bi na ebo me nti on die meti no ka sanim say ukunu eye sofo na watumi amwa honhom fam amompa ya ma no mu po wa say dam bi na ebo me o say de dam bi na ebo me nti on die weni ho ayi bia enoma na edi wachi nyina wo bo na mane me bo na mane ni nyina wenim me de kwa fidie skoro mo frɛ no kan ho asem wenim ti ukuru ye nyame nipa ka wo ya akonkyere kakra de ma no ho pa so we yale no yi kura no edom ba no ho no bo kura wo ye nipa ho adwuma me kura me ya de na ade ya kyere me so no abɛfrem se me nkonsu wo mfanye obi ho adwuma hwe na chese ono kura na asori nyina waboa no ma boa no papa na ade na aso ho kyere ko hunhum won konyewo so ande wo se ma boda madam bi na ebo na one ne ya asori no se obi adwenem eka no na ye fa bi ma ho ye de bi ba ho
pacho debi na yare be na ukunu osa andi akoye se bia wonua no se fi ba bia na se yale hunhum mu yale ne obi wo ho ba o se bia hunhum na so odi ensu na ka hunhum ese ko oboa wo ana woni ne ntem te sei menen ntam basa me kwa me ba obubo me charge me nim se sanse mu nyina hye ho ena wo bo charge we menim na menim woni ne ntem nye basa bia menen ntam nye basa na hwehwa no so wonde o mani nyankopon moa wo Mama na ekoba asa no wabusuafo wabo mama ne se dia tu ni mebo wo mu nyina mane emwa be no mde aboa wo wo mu nkasa no me papa no mu me papa ni ahode na mama me nso saa nti sana akoye wo muso ni ska oh wawo me na bosom ewo fie me pa cho me nana ne ni yeso dabre ifia no mdi awo mawu se de no mkwaje igina ye bi ntumi nkyere kwaje igina ye di begina ni pe wo fie ho na ekoba asa no mabusua na ase atre pa when they say the nipa wo okay na maami ewiase abrabo a waba no wakasa ti obi ana wabodua pen ana bibi etesa no a waye atie nipa no waye bi pen a bia na susu sanso na eba aso openyim pacho me fancy na me kan se be 4 years bi na menam ateti ye bi ateti ya na menemu ateti ya no ka abodin na animu ada ho ya asamu mane nyase ifion tokwa ni anytime bi esa no ani die bi sa na ena me yese wonko ade papa no so ya no wakogina akire enti afede me kwa ba bia na se nipa giregina na mre bi nso me ni mekuno te wono waka se ne sika bi ayira ne sika na waka ye no obisa me na me se me de sika ne de efisi yan yakotena fie ofufuri na maame na yakoto no ne yakwa ba bia na sama me no wo fie tu me gya yepono ho sa ekọ enti me ntumi hu na me nso kra me ne papa nuanom ne time ma fu obi 1000 da nti ya dem be fesika kase we no wase 1.5 ena mkasa echire nso wase me 1 million asayira eye ukunu pa chan ena me se ne nko onye dan we de wonko ba bia dan nko hwehwem se me kra na nko kokra se me mie nkwa ka me kra me ne beko ena me kan ya nti 1 million ne yira ene wose ofa ono afa we de nkanisa me kan radio so die ye doso ni ehu asem no pomasi bre saa na ebetumi ehu de wosem wa ye de boa wo ono afa snap ni bibia kosua na ode kan so ono a de kwa kobodu ya menim sa na wakan hurohuram dia se no wonu mesam na me afa na wakan hurohuram dia me de menim na wafa ye na me se ene wonko ene wakwaye enti me de menim so dua na onya boy so anya ambo menim enti me de na no wo mudi mani sana ma me nso me de ahomete ye den ebodua efre ye kurom nso ye do me se ni pakoro to na ni asim so pese manim gu ase de wo kuro no mu de ni so pese to me de eni nkansu ni enti me de me ye na me sada na ye se ni pempo wu a na ye de nipa wu amfaso obi eni so na me sa ye de eda na ye me pa nsuye ni chawo na me sa da na ye ne me da na ye sa anye ye se ye o me de menim enti de me te yense wo mse so wo bodua na ada na kire wo di bi wo se nsuye di bi di etum so na menim isa no nso na ye me sa wo ma me na se na nyenua se ye no na ayo sa de na je se bi eska no na afa ye na eska no na afa ye so papa no boy me de mpo na meka papa ne de papa me de mpo de anim guase meka se de de anim guase okay enti koba se sika no a yira ye ntina ukunu efa snap ani kusua ekobodua na wo hu se ofa kusua ne snap no
snap ne kosua de mehuni na wanka nche so boy ana ka so de tetew endem obai wanka okay odifo Samuel Amponsa ejina ahoma so ye ne no atwetwe nkomo eye maami a ye ne no ekasai ni kunu hello odifo hello ankase papa pani pane pom te sei adum ankase papa na monso adum ani nhira odifo de dikan ye beda se ye bo wupunum wabie yen se oni ye betwetwe nkomo na mebusa se wa sorry edin de say na he na ya sorry ayene insurance kan the firm has sent me the menya sorry da but won mo juma ye hi obia say ojuma na enko so sa continue na utu say wo na won said ya ribi na area but na me no transna mbobia na me dia boa me menya sorry. Okay, na just all the end I know counseling o transia na ya hwe hunhum de e wo se ye ma no ya ma nipa kro what be out here the aban my yama jo odifo wo yire wo ha ye ne no twetwe nkomo na semina ene se wo digwa otonku na baabi obekọ bia no na enoma edi nachi wadawroma wo hunhum ani wai adenti no wantumi amwa wo yire Angasia Pacho Namishro. Before then, I thought they all kind of. Hello. Meet you, pa. And some of the or you know, can send the baby. That's all kind of. Also, before then, and not. Or to no one the oil you know, or Freeman Jacob basis man, so on ornament and no, Lunia to a place if you're man for being to 1 hour. Na no de nkunu coach ma o ma no baby won anti but the church no baka chem say o coach ma na no ma ne na me kan say na kan say o no yare no yare the krobe na be kwa na ma di wachi e ya na ma no o mu te se o mi fita na kokwa na tuntum no so de na me say David asemo kan nya no conference mfro bi de man so now, in any United say, a free bed 6 years in but wow, free bed 6 years in I'm not on there, minute Friday, baby aboko, menina ababacope or 16 years. The beard aboko, free bed 6 years coming. It's a near society. What do you want to say? The man, papa, and mamma cry by. So, Nipa Mirukana did wolf in a matter of moving from our Moneno. Robert J. Asem no one walk so. Cockra now we have been grand behind Fago Phenomenon Cockra almost Obioko Jareno, so Omuko, Omu Trinity at the chat. There are so many Midamicasami coming and a crime bewa. We said, and to qua any no fase, me more fascinating on the basse, Omina, and we are for Obama may more facile. The doctor told my mamma, Obama, the doctor told my mom, who was third maybe to hall, Kakana or electrician when a Juma. Nobody or court school bar, maybe out in China. Now, some nobody got 10 channel brow in a dear Send nobody could from be a biscuit, no better be a set, Ninian, no, Adi of it, and so come more any the Diaro. And to me, the just listen home here. Menena, what is that channel? Won't see it on one or not could be by basis, man, and Ninian Hone, but I'm okay. Give me my jay, we just seen nothing of your coqueno. Na niman ko ina man ko papa o ka chen se na ne bana ne bana oni mi chen biem ana mo hwe ne to ne manya mi sama ne bae mi se de o ya no so to de obom pa ye o be ko chen no o de ne sa ye wiem edu na ju se ye edu na ju mi nya sumdwe o be kasa ana pakra no so ko pesia
It's a win yasum view back from Kwan, Jaran or Wolfrid, Pontiva, and Basocas be the Pavas and 9. See, Sana Manako, I'm to Yamishimi. I think I may meet me up one more. Now, when did you give up a crowd or more? Break down or there's a full for coming for. Never back from no one. It will be present to me. Because I can't know me, I will be and finish on so. Okay, it's off the back of maybe or you mean of some year at the for that of one travel and traveling for. Okay, Odifo. Ekwabisu ya na mane ha se wanyu ni Odifo bia ni ani monyam woni krom se de pepe ye taate no. Na wo yiri waka kire se waboda mana na adwene nye pen. David me de obusa na me de manu ni aso me de ohene pata uti. Mitio pa. Se ni party ho. Menim sa de ni ye. Menese. Me de me se me de do ye ni no. Ha me so no me de me manu won ho. Se wo ha de o ye no. So be at a some name for the ma. The oye biano, the Yankola who feel no more cool, who and Kulanka to no show no or no almost 7 to the cinema. Never be a woman, not to say. I do obey, don't got on a penny as I don't know. To me in a bus, I made him be a mano. Minister and son of the name who minimum yet. Maybe I made him say, I'm much home, my friend. Ati menene ho da obusa na ona beka cho menene party Asem Mpe Nipa na nyema o yande Odifo anotin ahene odi ahene party o biti sabe praduasa se wo uhunu hunhum anwoma kakra o so me hunhum ni ama yadwuma che ma yadwuma se etena na mo first born okay and one na me second born ma yadwuma che menene pa yadwuma na mo complex ma yadwuma che pa ni pa ke se ba me che ma yadwuma yara dam ni wo kro gyanyo mo fro na fro tantan me ye ho djuma ti yi ma na fro twen ment min ni more than yes and you know me de ni pa ka se ready ni mo na ready na ma brain am now he woni ni pa na onjo woni asan so to be aso for boni aso for din ni on pedi ko mo pa so for din bra wo wo do aso mo do campo aso bi sa jele me amba ko na o no me love the somebody djuma so na every crown there. So me back to an Abia love the crown be a thousand in the year home be sending on Prince Sukra. So until love to perform with me, who to call it bon. Is the one project one of the anyone, especially I am there, you on the open, and to Bassa on the panel. To my dear Woody and Obam of the family of Canada. As with your on Prince on pet. And I said, no, boom, fear beside I had Tantabi. Robi obu atante bi na de wo ye na owu de na owu no odma kura no a na de to de no ni de ompe na be na no che bibi ha na owo timi akwa boa no me de to fufu to apom na ba kura me na wo no ata di kura ha na me koya me boa na o ma me boa no ahun enti basa na be de metimi se bibi ha no me metimi akwa boa no so ni ba no ni mu didi ba ko si na me na ro ata woni mi mu didi ba kura se be ja me di fukura wodi fu aponsa ohene wo yire no oso ono wa ye adwuma pen na empokura ka wonu umugidi a wo hunhum no enoma na di na chi no hunu se eyede ya pacho oso oni ma di adwuma wo se meduru ba bia na okonsuo e ma ode ye adisem eno nti no wono wa ye adwuma pen na hunhum no wo de na wo hu afa wo yire no enoma na omudi na chi no eye nipa ana yede ya media me o come be chance na me ka yansa ongo pano na ni an maybe an ma de o hene an ma be di wo chi say de so da o se ya to ne ma bro no kro na ba ni hwa de ne ma ne ya to abro no ya so na me ahun nti media me bi na sa na ma sam no kro ba o kan ye chi no mi se ni ma bi so kasa be no wo ko no to so sorry no obo to be watch no the show so aso obo mpa bia so ye bi obekasa kasa no me dan no na me value say an me bi ni wa o ka me dem sha so say an ko be na be ko so an me an ma ye tuntu an akoko na odi wachi okay odifo se de bia to chanya odifo amponsa odifo ka me sha to tan man sam dia o ka me sha to say odifo amponsa Odi media no me nya no mabi ni odi fo ohene ya di bibia to nchen a se maami wo yire no no wagina wadi ama no anadwubi se
okay wo kura won tenyoma bi asenti awurade mo na wo yiri wonya yaresa oyene pase wo tie de meken that's it mitio pa tisi ano pa che wo ba wo no na se dia wo fa activity nipa no wo dia so se wo mana wo ye no wo de no ai se capacity bi wo mu wo juma wo ye na wo ni pa wo fo ye juma na wo ba dia ano na wo bu ultimately free men cha ko bi atonzo o company bo be fro ko on krame be huna ne bia o ko no aba ise me wonu bia o jet of from ko mom do ya de we aso de ya de we ise na aso do o do come in for ne me mom de o hene sabika me twe no se bia me we hu mo bia ma ne fa obi ni mu di dia be do se bia ma na na yi ni ba so bia wo de ko no wo bu gigama du mo de chede o de to no bu se se da di tantan bi ana jenjen obi obu ade sa di jenjen bi de be do tme bibi wo tme aka ko no akọbọ na bibi sa se obi nju ni dia bibi ni wo sa won so se ni ba no oju ni dia won so wakoma chefe no oju ni dia wakoma ben no ni ba no since na wo ni betan ko oji mi ndi ora nye mi ni ba ko kra da ndi no che se bibi ha bibi he ona bia oba de betme ka ba won chen so ntino yete bia di se mi na ma bia me bo pa na se bibi ha no na se me ntimi ko ni mo se do na onyi minute me se me ro hu mo bom se me ni ro hu mo da kura na se me me hunu bi ona se me ana me kura me da hu bi o me ka chen kwan da bi e bi krensi da bi pa no wo bu abom fe bi wo de wo da bi wo wa de so fu de kampo so on the bele ni pa no wo ho na ka so fu de ya de no ya de no wo yesi ton in the bele no wo ho a kuma kura sai wo de wo wa no ko no wo de wo ye on value wo bu se ya bola so adi nti no e bele na se bi o bi ha no na bi ha no betina aka ko no to ko bo ano o hene wa oti de meken odifo o hene uji duabodi duabo menyi duabo bi eni wo yire se emre bi sika bi yirai e ma ofo snap ni kosua ko bodua o fa snap no ko bodua o sim ko bo no fa hen wo se emre bi 1 million bi di ka yirai e kire 1.5 bi yirai na ususu se e yono na afa na wofa snap ene asanti kosua ekoi na wono de onim se bia wo boya na wa mo eyesa eyampa osin fa asanti kosua no ekoi hene ene snap ana osin fa ko fa hene wase ukobo dua ma me no busa no wakase wode ko no krom ana me ka se ne wonko enti wakwada ekra ma ade achi wo yura fi achenti wo yura fi odi eyampa osin me yeden ma busa no ma me busa no mam wo fa koi wo fa snap no ni ko sua so wode ko bodua se dua no wo boy yo so ka so wode ko kwada kra ma ade achi wase wo fa snap ni kosua no ko krom enam sika na ayira no ntina ususu se we yonoa edu uko krom no ko da ma ade achi ugbodua ni na bae dua no pa mi fanto no so wo boy ya na bia no wo kan hunahuna me de menim odi hello ahene ayampa media menfa kosua ni bi ayebia ko bi an ko o so se ono awura no metie no onyame a ode me ya djuma no onim so me di bia to se me ko na ye bi bia tia da se ma bondin se me ye bi bia transform me nye bi bia tia me mo na me fa bi bia so da me fa ko bi bia so da media se mo bi ya me na me bi me spiritual antino bi ono oba me nchen ya se be ko se be bia ni abondi bia na sa bia na fra ho no ti me se de okano ada se me fa bia na ho mo bi na me ko ya mu bi me ko nkro so bi be fa me na me ko ma yiko bibi ana me akwa me ko bia wa no me nu bia no fa bi yare e to my friends le mba me to wa ko ye you must say kam ska bia ra me bo no me ko bo no dua de me ko me nti me hu bi kra da so no me bo no di se ya me ntia me kakra me da bi me nye bi da me fa ko no to no so da okay odifo enti se sia no odifo ada say no bible say faka say the maka say do bi be ne fura ho no te bi ko na obi afrem be se me ko ye me tuma to be fam ko be bi anti chane man de when bi ko me triwi so ade ye ko ye bambia na no me no bia na me wo wura man de nsi go anti de ye me am tuma me ye man ko fo asa ono se me de bu aton so ko bo do dua de na me ko ntia me me fa ko no to me busa me fa ko no to so da me ko no to so ye de
busa se da be na me ne waka isa adwo na be na ofam te kwanum sempo na se me de kron enye bidda wo fa snap wo koda wo na de wo wure na afie me de me na me meduma ni papa me nchen me hohum ni obi wa na oba ya obi kwa ni atoro obi wa ni aboni obi wa ni bibia tia no obi wa na ni bi kutia ni ti no me ye be fan ko me asmi wu wa wu ni se atanso no ye ba me nchen bi kwa bia me hakra me wei ebi na jino me na me ni ba asha ha bia no so jam kwanta na so bia no bi kwa ewo nsium so bi wa na ti bia na ya atoro bia na boni bia ti me BSP ni prop me nyame di for me hu moduma pante me tumi ye hu moduma yini ma free ni paso odifo odifo aponse ohene odifo aponsa ohene sese dia mo adi ye mo munim ko dia aka ache ye mo ho ban sese mo abe pa na betumi dia abo awiri ohene me di nyame nim sa dia mo me manu fere ne se me hu mo show ma bebia no me dia lo me no na make me tentation for anto from family ka trema mfa ade bia wo nipa bia woni ni san bia ni pan won ju ni na de wo se wo de woni fi for ma sa form bi no de bia ni o se e pa since na nyame dia ma ye de adwuma na wo mo no dia wo ka wo ni ko kun pa ho be tumi be na be fe na mana ba ana se de na be ma be ye nshira adwuma ye ho mo nyame asma ko fo ana de ye adwuma ti wo ko be command se nya na ye nipa na ono de oni e no se wo se wo de ti we form bi wo mu with the one even the powerful love the squad dey adwuma ye di chance e di sansa nim so free nipa so yi wonu ko bu bi so si asi obo so free o se bon no oh and I did one ko de wo di ye adwuma no kwa no ompe e bon no na wo de o be da ko no ho se bia wo de you love the big good so onye na onye ran so fa horo ne so bia onye sei can I even do me so to me so kind all kinds of kind okay so kind of grammar so odifo aponsa and I say wo di bia hu mu bia ma na ono ompe so me no imi ni ntino omo se odifo aponsa ni da ko so de pentecost so obi a kan say obi dis to bi e mo ka he no kro ba no odifo aponsa de opet ne de no ohene odi ohene papa asem ka te sada meto kan no am ya kabini atoto na awa kama wai yo ohene me da so sa kwa ne so enu ti sabre no ye jaya mama mi asai ekwai bi so ye jaya mama mi enuma ya dinachi ye jaya mama mi wabodam abra ni kunu wone na wo baako nyankompon amu ahunhum aniwa wode boa foforo enti se mama kura no wayamfom so na wabu anim tia na wo nyankopon betumi age mama nkwa adenti na amu aba mama ohene se on se safun sanu anambua asa uti mitio safun sanu nti mikra no morwan do me bia mikra me ho ade no ya na me nyonko sofo na so nyonko difo no ya na me de ni kon nche mo no abua me ya na me penisa pa na odo yiri akọ yonko difo so omo ano ohene be ni o so kan mpedu de me kan na me kan Bacho da se bre wonti de make ase. Men sha dan ti ase. Sesi akura no wasem a. Nipa oni ye bi nipa no wonje wuni. Odi fo so mo aponse. Odi wo atade kura no. Utie me. Adumo te oba wo ye oduma da. Odi fo utie me. Odi ande wo mu de no. Na bele no ohine wo tena ka ko no. Mate honase. Ana wo se wo nipa kura no ekọ tebia bi se ye mu a wo de ma wo yonko adifo ni bi. Na maami no so mu de no kura no a esansa wo yiri no nti no wo de na ma wadifo foforo bi se wo monko maami mu a. Ta sebre ohine. Anu to sabre me se wo de asan bada mu. So sebre se mo so wadifo. Mu wadifo bebrebe yo ho. Enti no sebre se mo so no wo be mo so wadifo bebrebe mo so betime de na ama no no mo time ye no waduma. Me se anu kwa no no beto no asem de no. Eti maami oda so yo yire ana waja no. Pacha mene nati. Eya oyire no no. Mene nati pacha. Sesai. Se wo se me yire na me se me nati me yire no no. Na me ne woni nati sesa woni ne dampa ba ko so sorry ana oda ne dem na so da dem. Te nyina da ba ko. Na woni oyiri etimi hia na ekwa bi so ada roma mesre busa. Enfie me ne fan no ma me ne bi busa no. She be ne fa me o ma Oma onye fa no o ma me fa me honka na da busa no ono o ti ono to be. Aka wo de ka ekwa bi so ka onya ka be ye. Oh
Oh, some no. And one man ho kwan. Oh, enemy. Calling to Ben Pro, have a son pro. Jinaso na me musa maame no ebi kura no a ka chaka dumi kwaso kura ka maami ka no betumi atono maame adentina ukunu o ma kwan na one wona efrisa ware ni wi ono na da sore opanyi me da wase me pa cho sa ayi ne kwaso no emuwa na tata me no ewo ha na ni bi aba abaka yem se hweye na ne be ma na so ne be ma ne da yebeku emuwa no na kasa ayi ne ba na ne be ka me de minim sa ne firi awurade voice no se firi awurade se firi obonsam ni asem sia ti voice na kasa ba se menu krunhia nya se yebeku no abo okura ma ne ya ma na ye ho paibo we no de ko opɛ kwan no de ko betuma ye fasting apam saa ne no wa bɔ na ma ne asere me ka kire no ne se bakura na me bia abu se no ma na okosusa na abufu ne ba me ka kire ne se wo ne wo yere ti wo huna ma ne se bayi wani na abra so wo so wo yare a me bra wo ho na wo ne wo yere ti na me huna ma ne se ya wayi wani asem fa wo ti me nim se me ho asem hihie na ma me empempi no ya wuta aka setia wo kunu no dwumadi a wodie eno na ye wo kunu no ya no ebia na sofo bi ho asema bia onse mo pakura ba ye no maami yi enkeka nko no ho na hotro me ne se ukunu wo akura wadi kan ka se eduru ba bia akosansuo ma no de sa amanfo yade na adenti maami bisusumu ano nye den adenti na ukunu ni ne mu gidie se ne nyankopon betumi asa yade me pa cho emra muwa no ye na etata me foforo no me ka kire no me maame mu kora ka kire no senko wo muwa me mu wase me ma firi na ti akokwa so fofo wo nti woni woni mu obi a menyini ni woni mu obi o de beboa me okay odifo ugina ho man so ne pa se me jam to pa panipa wadawroma ba bia ekeka kono ano ya ayeden enu nti no say wo kan ye ho a ekwan ba ni betumi afa so na oyiri ho atumi atono Patona you nyamisho ma pa me se nano dia mu kan wo say odi wo say nano dia no mu kan wo say ai ba bia atomfo bo na du ba bia ne ho hia no maame sesia no enanum asem no ehia ukunu efiri se woni no ene da so de sese di asem na woka sese emuano still emuano a me pa cho nya muano mpo na eka eni odifo ohene wo yire se ya wote eni bi se eni ne se woni woda ombeku no sana sese ya woka na wadawroma wabo wa mane pensa o catch them o de me no say kwa na o so one dey you catch them papa I remember last year o catch them papa and o say papa catch say ni bibie ni wa betma I see me ntan kwati de o ni o te no on montu almost an ni ntu aso o ba catch be me ni up to date more than 12 years that let not for about we said them friend and we send them was she after the set conform how crane or remember she 9 so say me friend as a bay okay I me me pe how me hanipa bubusa me de din no me de aduma we no so we na we de pia tembe akwa sport hu crowd be kunti me de bebia me de me hani din na me bibia o me tum say bibia from da ko pe say ya no answer no anum no ma pega na de ko man na off that me say person me say my hokra me hudina mo so me nye timi na from obrami charge amad no ba firo do sa do ba afim ni family da ba ko mudi timi ana mai dinji so say sade no to be bre mama kuma ma ho tuma nipa be bre nya happy di anana manya botra anti hu nya afikra de hu nya me bi so timi de ni na chi no adwumadi a o se me ni mfa no no o se me nsadam budanse abaya na e different bandsman escorted by na from board am same person unyantro ko na o timi yi na yi na fi o nyina moja no
ya o tu dwan ko wi do ma betu ma ko fan ba na tene ko production so that one understand yare ya ready odi bibi ma na nipa no o jimini odi for ohene se o toaso kase wasa yade akase sei dia ekwa bi so na chese oyiri ubo na trimodi anase boapayo ampacho na me remember say was dam dey me say na business say abaya na different bands ma buy Matias was akwa ne so odifo yi Matias was akwa ne so na so say yade akase we mamanfo ho sa wo mo firi wo mpunkyire mu a na se wantumi ansa yiri yade semfunso bia waya na wo yiri no wo bona trimoni anasa wo ye ne den ansa Bible say gidi no bi ntimi nso ani nti se nipa no ade bia nipa ye bia na inshon bia ye gidi so gidi na nipa radinam so ade bua na mapaja na mayi ni mefra mane hunu na ade bia nipa ye enfi gidi mo no gidi nya gwan de gidi ye gidi enfi mu ye gidi ye nti no ekwan be so na nipa no me no mo ba me nchen no me ye medjuma da na no chino wo de ho we the love is scrum me nyina me different kinds of love in theater me de medjuma cheni pa video sa kontio so yari o aso no bulanze but se chen kan o me to love ta ko so ma o ha so bigina bon 11 time ade e bia bon no we to love the bia so bon no okay so all the emphasis perform I did jari gu hu so e rampa sa love the sa perform ya so de to be so e bon no nti me ade bia me yisu on ompe enti no bi ade ompe no de obedo to me eni pa no ompe de o ade kro no ade nya ayi no ompe enti ede no ompe no hene bede what me ka akọ no na so bi so ko boa no eno so ya asem so iti besa na wonye enti nya mesem se nya bi pam chow bebre obedo to am a se ye na di fu no adwuma no so kroko 1 John chapter 4 verse 4 se nso ho mu nya be hu di fu nyankopon kunti odwa beto ma awo mo na di fu ba mu chena ya rani wo mu doso ti me kam di nya mi besem se mumpet ban ba ko bina mfa mu wano okay odifo ansa na obekọ no said ye wo ka se yenso ahohum nyina hwe no yeso kura no kasa yemu no yaso ahwe so se wo ye nyame ni papa enu ti mebusa se enna wo yiri ene wona enti na wo bona timoden se wo ni nyankopon honhom besa ne yade ana oh and then the self of the baby half years and answer COVID na Rebecca baby to be COVID na bano so and then the nan fan the nya no ne men no lemom media me ohene de me no just ina no anybody wonyi gidie baako say wo gite media the crime na nyam de me adwan de obusa bia ya de tanta bia de fo bi okay wampo wam tmade de timu mu wam media no gite because me can come so me menin matna be menin fe menin ne ba no 6 years or S2 oh ma so ma hunu akwa bebre so te de ne nka say me no komodi ti wo hokra na odi aso from come o presu mu e say me wo hokra no ai sa aboa bi so nti nyese bia no nti odi fu aponsa do no ji odi a bibia wo ne ko ye bia odi fu aponsa o hene panipa wadawroma anwumire ye bedase na nyame ya domo a sede wasini akasa no mani ajepa wo ntoboase we kire se wo nyame difo ampa enti nyame ya domo a wo kina ye befre na ye nyina yesi nkonwa wo fitiam ni ahwe kwampa ye befa so na wo yiri eho ato no why ohen kasi nyame shampa na msmade se je nyina no se me nyame pamcho mo biara mbutimi aboa no yame di for doors me be ba mu nchen okay yame di for enu tina me se etra ye nyina ye hia no etra na ye nyina ye hia why odi for yo mpachom de wase okay odi for amponsa eye maami aye ne no adi nhyiamu wo Sompa 93.2 Asem Mpe Nipa dwumadie so na ye ne no twetwe enkomo no maami na eduru ba bia trimoni pii anye o emre bi kata chobe maka se mo ze seven projects on kwase trimodi ze dina buza me hwame fama no won se trimodi ntina ukuru on pese obema ni nyankopon asa ya de anama me unim sa na ya mutwa adam ho hia wo se ne ayo anto akire na mo ye ne danim ma me no ya mpa wobo
Na je say why adwene se won fama no biem ana. Opanyi se mepacho. Ene no ntia. Mepacho ene na kasa kire me se yesa na me nsumasuru. Ena me wada mu nsu. Ma ene ko biem ene ni ntimi nya hwe. Me wada mu nsu a na ye friend say ensuo pa gu me so etete de ensuo atogya ne ekire no nhuwa no. Mami opanyi owo mehwemanim bibia ni ho ebesie enne ye bibia kama man odifo wate because Oyame nipa ontumi enkofa wo achi eyesa na honhom anyame de ama no ebesei enne adifo bebre form ide achi antama honhom ekuro mo no asei enti enne no sede ebeya ukuru honhom no begina no mami fama ne efiri kire ko no bonso besa ayade na me opanyim pacho eni bia ma wo de fama no hwan de bo obi atremode wo de makotena wo bi fie 16 years ni emu atete na hwan de bo wo wasase wo wasase ayo mame ene ye bibia ka mama difo wate wo wasase wo ho no maka ayi kura abome enkotena so maka ndimini mienu hwan na abo obi atremode mame eduru ba bia oso mama bi how de na say oso no honama fam wo bo kunu atremode o obo na atremode papa ho no hie o odifo ba bia tomfo bo no na papa na hu hia no na odifo Nyame ni papa wo say da anim wo mutimi na etwa ada no say do mu ye pilolo no anto chire ya Asem kese ye ko computer so adwadi mra Odofo mema wakwaba eba Abe Heba Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Heba Clinic. Yade ahodo a Abe Heba Clinic edi hudwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom Abe Heba Clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Heba Clinic wo hwehwe Abe Heba Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Heba Clinic wow. Abeba matia kanoso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Jesus hallelujah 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 mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel arwo menhia ahemboboa no ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja
wujam mami ni konkonsa kakra bi na wife abibie fridge no mu eyi drink bi a ewo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be mo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom say what hell ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter a trimenum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 and 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 and 0543-385-271 Aperitivo Bitter FDAG Ejode Nkrato yatum Ame mo wenum nyam Shede metechrema ote de ansa no rusia kasa te wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedu burukutu jinjab wasanti enso ozikan since 87 oye burukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one de senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America English broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites ei kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofriobibine Black Man Company Limited kukwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a zed mineral water Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato Okay jumadie eye Asem Mpe Nipa sabre ye mame ode na kosem ebedan yen wakasa na niwura a woye odifo enso atunanum tuo hey wiase musam doso na ye mame wo kiremu a enoma di nachi enyoma akutia no ye tututuo bono ni ebusa se we eye hunhumu anase ye hunamu odifo pokwa bena bla menchia amelia owa krupon mami nyamkopon hira no amenchia madam ene Mr. Ajekum ofa kesu so otie me madofo nyina minua ba magam mechiao serakoba so mechiao bra ye mami ade no man di na chi na ade pa na epam no ana ade nsuo ana egu ne so se onipa fa bibi tira ne tirimu a hantre ne yie pa yetuwe se wudi agro na obi tiratew ye bebo dua ye bekun na wo de wadwen kokosi so a bla ebetime akotie wo yie pa ana no krote na se ususu se ukron betwempena e ma bebreba no ho ne ma kasa eno so ebetime akotie wo yie pa mema wo de ntokone abufuo bi ahyehyɛ utirim na akofa wo haw eni susaso e de abrew ye mami pi hai me kohwe fom wo se me kohwe car park because won say yeni we premeni hwe mi egunti so ne hwe nanim hwe na tade a wapam what asie onyi bibi mfiri ni tire so ne won kopen kuto ana kumadada enfan kwa himfi honko samlazim won fan ko mani kunu se won miwura da ho na miya mentra so na min change mi gia asundwe beba manin ko chi shetra bia ni sa kates bi enda da ho mani kunu fa yaw enchentri mo no so nkase bibi pampam no ofosio ade ba ko wo wiase pa ayade ba ko pe wo wiase eye gidie Bible says obi ni gidie ontimi so me Awurade Kristo ni mini enunti na Simon Petro ona wo pono so ohu Yesu pe oso wura papa na eba no ye beko so onya gidie so woko ba ni gidie ni elentire ye pe e hono osatis woko fom osatis woko fom gidie peja ade nyina mu no
ewie ye na ye me de se wo de pem no se odifo to bu ase na odifo bie ne monyam ewo ni kurum ne kure so no krama tifie na ne di agura sometimes o to ma oba be fro se obetafro wa no sanatie eti mumma gidie nim peja ewo yeye mu muni ye netie ye sofo so die ye tie adwuma mu ye obi okro mu se odifo pokobo o mu so ye difo na ono na kore sofo ho na ono akwa praise ni sofo ho na odifo tia ade be program bi etu ko for sofo free baby abro odifo tia masa ye nyina puppet so I will tell you ye nyina ekuta mic ana babia so obegina so no your puppet ana manya standard the spiritual realms your puppet so puppet won't man nyani mu a wan kasa okasa akra no tutobidie ananse enye gina ho ba wo gina puppet a any spiritual attack bi babia utimi gina utumi so command no nti ya yire nom munye gidie woyemu sedi esitie bia wo ya akra ne friends of kra gine di enton sofo ana ukunu ana onye sofo na wedi wa sofo wedi wa bio tabio ekobasa na ukuru kura ne sabe nange se wamma na yesa tente huo a ensuo mfa ne nko mame yisa ne yema we fru trim ana bibi pamme wenti wasi Sompa sa wia we obetena hanan no matwa ho ahia ene wontima modede ene wontimi akase munyimi onuma aba ne yehunuma yesu yehunuma wa ho ye kura edu anadwo a utum se pete kikra ye nchense so ne kura no ye sori ya na puo no mopie ene so kura be kana sei baby woduro no ye nie be free wa dwunim empekenie ma wa pekenie ma che getting to 3 years ina de nie ma wuro wa dwuna sabio wa himfie kama what is the potom se kukuro ana okuru hunamane nya me kwa na ya to so edi fo ko be chisika ko be twawo sadi we so the boat modern pa ne wura be manfimu a otimi kum e bi esi be ma bi kum ne yire sa otwatwa no ko de wangu otwatwa de kaba ko pena ka 100 enti mesrew bebre na me kun ma ko tran bi 16 years enti otasa ase onsa patamaw masa ni paduan dia di one huhum ne ne man mo dene enye easy enye nya ne betima sifie edisi ya ha dama mo a eya munti yase ablabo no nye easy sao bi won ma ukọ no we beki ubeshi obi kura obonten nyame nkokọ beka wakoma na sika kakra na kare koma wo yire no na woda wada ne ama no kare so timitosment ne nya nyamedwuma utimi fo obi na wo hwa no wo yire ntiase but wo hwa na onyankopon so timbie kwan ene na mankrofo bi nanam na obehwe despa ne bondin obehwe Dr. Blessing Foster na obi wo kwa na wo hwa ko onim no eso to school fees me betra o ma hini program so wo hwe nipa na mfo opanyina gikum ye papa apostle etu bitima ka chim sa apostle o hwe obi ba ana oni obi oboa no the way man is wakoma pa ene odo edi me nipa tema na na yire sori no popo bibli wa che no bla mumma yenye fe ye ma menum ti e manti me mase titiriu hwe me ka che se wiase de o ye kese pa ye minister of Christ who ye minister of parliament kwa me I don't care of you who ye president won siri you wo president na wo sene me no ye say odi edru ba bia yemfa ni de ma de ni de sefata no and hini for ono o mampani de odi ni si bra me ni o mampani na tem de me kasa but yenkoko enim me pa cha otie me wo ye president ya me minister ne so sene o rank no etu fa o rank no ba na me ka cha o se me rank no ye minister of Christ ana ye papa no so ye ye to abayi president o me ka cha no na what abayi mda Mimi to me so funa to be me. But the me can say minister of Christ no ye ma menyin tum se obi koye minister of Christ here. There's no challenge in the spiritual realms. Nobody. Ye to abayi parliamentarian by years of obi twin to aba. E ye onyankopon ye e ponte ya ponte. Se de na o ka Bible someone no. O se me ba se wo te sa ni ne to so miensa.
kasa japa wakoa miti ewu bra eto de nyame kasa won kasa nche nipa bia keka wo o kasa che de na dwumu to ene de na no mo duro enti me ka che se ministry of Christ no enye nipa bia enti mame misiro bebre wo yo bani munyamfo ba bia wonyina duro kura samre wo da setuo yi wo nipa dua kama wonton kunfon enti wonim kura no na so bani ho bibia kama wo bie na me ho anam se ankɔhwɛfo mo mami se o ka mo na me de makotwetwe no wonye nipa ketwa ade na wo fa ne ma bia tren nipa dua mu amna hentre almost 2 years ya ukurukura beso ba ho a wo se bibi kasa chew eni kasa chew se na ukurunda na ne wo be ukuru de yi ede na pa firi ukuru ko ka kire ne se wo no wontena na wo mo awo yi se su ni firi nipa dua mu eni bia nya papa ene na wo yi Yehosu kasem eni the voice who can they hear the voice. If you hear the voice, the truth, they hear the voice is a bonny. Utia no kurano, no money, a gusua, a rotative. It must know Christo Yesu dim say, and Nibiano, Libya never see, your phenomenon fast. Okay. Mantibish, Jatu today. Sisano, never Christo su, say I didn't know you never wow. To me bia to me ho na so je to me nyina to ye nyina ya trete ye beku ye bebodua ye obi kwatu kajem se ye wo nkura befo wu masa me I don't care me kam bia se me hye na joy be fokura me che okura wuro ho ahwe se wo ni pede sotie nye gidie ne fete okura chi ne ma okuru nya ho dwuma kono nso hye kotata so kotata okuru so chimu no nwa no kutu ma okuru ensapa no ho me na me ka che so wo yale ni na bere e beti akọ Odi for Kwabna and out in a kind of V Adult Education Center. V Adult Education Center. Na me can say V Adult Education Center no. Obi a uko suku want to me emye. Obi a suku ikura wan kobi kura. Ode kwaye tire to ama want to me anko suku. Unsi class 1 dem da V Adult Education sebra. Na safo we na wobi suku bi dia ma wo na wo kyerɛkyerɛ wo ma de se de be ya brofo kasa betumi aka bie. Twi Bible betumi akenkai na empo kura no se wudi dwa na kwaye nkontasem a obi entumi emfa asokwa na ne wa kyenkyena wa bra sika wutua no sika ewo se wutimi agye no obi ebetumi abu afa so eno TV Adult Education say me ka cho say na anwumere maami a wopamade fitani sabre ye deken esa nse sukuru wan ko bie nu ntino Bible no bie mu emie so nyame honhom ewo so deken ese so saa taxi driver trotro driver yen ko V Adult Education Center na ye ko gentete ye ebetumi am ya resabrofo bie na enkontampo no ye tumi ehumu safoi na V Adult Education Center wadwene wo mo ho na wose me ka cho se sukuru wan ko bi kura na ko bi wanwie ama nyoma ye bisi basa untumi mie wa no kambrofo ka sei ade bia fa suku bia no yes wo se bo na cha se nyoma emfa dia yen ko V Adult Education Center wose me ka cho se bosumi mienu pe obetumi amwa kambrofo na wona wo firi achichi ne pinche ye nyina da wo gye wo mo ba bia betra enya den kra na se kra de wo de eba betom ne se V Adult Education Center say wo wontetie ma na sukufo wo bibia da obeba ne nche se won kire na de biada entetie ma papa no de ne befamu na wo teacherfo a wo munim de na wo abotre ye de kire mpanifo ade V Adult Education ba ye no amanfo dodo no a na edi adanse se obetumi aye efiri se wa ye bi pen na V Adult Education Center say WhatsApp no so kra no wotimi kira de WhatsApp de no wotimi kira de sabre ya me ne wo ka sei afufro bia wo mo ewo amanone na wo mo ani V Adult Education wo kira wo ma de no so wo mo de kira wa efe papa obi wo abruchi mem na one V Adult Education Center na esu atwi kasa yie esu abrofo kasa yie ekwan obefa so obetimi atwero umpe we na pede V Adult Education Center kwa ene twabo sompo na one broni obi a watena broni krom otimi eche na de eye me fe
ɛyɛ me fɛ papa wɔse wɔde blackboard bi ɛba na saa blackboard no sɛ ogyirani mu ɛtwerɛ so a ɛbɛba phone no so na baabi a wowɔ bia na deɛ wɔkyerɛ nyina da wobɛhu busumi nsia pɛ busumi nsia pɛ ɛna via adult education center wɔde ɛkyerɛ wadeɛ wɔse me ma no wonya no nteyɛ sɛ ɛnɛ na wobɛba ɛboɔ no ɛnsesa ɛkyerɛ na bɛba ɛnsesa na wɔtwe na bɛba ɛnsesa busumi ɛna bɛba ɛnsesa enti brantem ne bɛfiti aseɛ na ontumi ɛnkyerɛ wadeɛ ɛma nyoma ɛnkonkai ɛmfa ɛma via adult education center bia na kwabam ɛde ama obi bia wɔse bra na wɔnkyerɛ wadeɛ sɛdeɛ bɛyɛ a nyoma betumi akonkai ɛde ama wɔ babra wobetumi aka brofo kasa Abrepo Methodist Primary School wa ɛhɔ ɛna via adult education center odi ne dwuma yɛfrɛ CEO ɛwɔ ahomatrofo wei so 0245 690834 0245 690834 and 0508 10 97 73 0508 10 97 73 and 0266 411 593 0266 411 593 Yakwa via adult education center na yakwa jintete papa na yeso yatumi aka brofo kasa Abe Herbal Clinic Dr. Beu ko Dr. Professor B na Dr. Professor B no wono ene kofa bai ema Abe Herbal Clinic mami nim habai ne habai enso enim no wose yeni aduaba no ne fa habai no ensa yade enu bi na ekoso ewo Dr. Professor B akache Abe Herbal Clinic na wose sickle cells yade no wotenete sickle cells yade no wotenete eno ena Ghana fo ni wiase amansa nyina se sa na te dia se dia yade wanya ho ano aduro no ye fe no the sickle cells doctor Dr. B nko ena wo sa abodi we eye namu san yade yenko Dr. Professor B ho na yenko sa yade no hepatitis B ana epilepsy ana hey eye diabetes yenko Dr. Professor B ho na adia enwanwa pa eye hoing heart no Dr. Professor B besa saya de we na ede amount fibroid no de o se o me fase kan kan o debi ye fase kan enkan wo ma wadura ma fibroid na nane fibroid no se emfiri ho a ebeye den ebeye nwanwa se eba beto ye frunim se wo pese wo nko ade a na fibroid na ha wo adwene de a ye ko Dr. Professor B ho Tano so apatapa new site eho ena wotini juma yekotu ya de ase wabra yeko Dr. Professor B ho wodi nubra ene haban kwa nyakoponsa no ena wodi tu ya de ase yefre Dr. Professor B wo homatrofo we so 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 Yakotano so apatapa eho ena Dr. Professor B wo na wosa omanfo yade enya asem keto akra Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye brem Odifo ba kupewu wabepiem ewa santimemha Odifo ba kupewu ena Ghana fo nyina ani dano so wono ani Odifo Samuel na faako a Odifo Samuel ho enya yira kwai kura eye mensia hemboboa no ejaba family house eho na jakokọ na so a Odifo Samuel wo ji Ghana fo ni asanteman mu enipa nyina da obibia da honhom eha no efri ni mpunchirim eye kana promise and faith enim guasia no na akanwo na yade aye kwankura de Odifo Samuel tenete eye court asem na spiritual marriage ye oba woda na obi ni wabeda bema soso sa ese yade ewu
esenyoma papa akwantu sem so aye bisi basa aware sem no so last year nyina afra se wo ba be man to se kura mfrew ano aye dene agise otifo Samuel ono ko a ena Nyankopon ama no honhom aniwa wode esa yade ye komansia yin bobo ano na ye ko otifo Samuel ho ho na jakokọ na so awieye brem no wono kuto ene betumi ajewo afri wo mpunkyerem ye ko otifo Samuel mansia yin bobo ano Jaba family house na wayira kwan ana wafom kwan dia ana upemu nkyeremu onkasa pa dia ye frɛ no ahomatrufo we so 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Mensia yin bobo anu no D4 Summer Prayer Council Center wo yekọ na yekosa ye ho yade yekọ computer so dwedi mra na yeto adwumadi so emfama mo Womayinti memayinti yenyina yenkamom na yenye wo man Ghana yi memayinti eyedwumadi a Sompa 93.1 ahyehye memenda wei ene memenda bia enumre no nsiampa mu ekopem no nkono wa bra mosomfo nana kwabna kase enna pamfo ebesin konwa adwendwene wo man yi ene ne nkanko ho na yebisa se mosuko ho asem tesei se ya kwan adwadie mobambo mu ahonedie ensuo mu asem monkane ho nsem ani pi na de osafata nso se yebisa ne nsem a efa ho na yepa eniano ene anamontuo no yebeye ne saa brekro no amu nso yebema wo kwan ama wo de wadwenkyere ene wo nsem bisa biaba wo mayinti memayinti yenyina yenkamom na yenkyekere wo man Ghana Eye nukre mpanyufo aka to ho se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a enne na wuti ate obra eye oko ampa efri se Sarah bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a enne na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem edekire na Sarah meka na asem yi eyo ba brafo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sanhwe na busua yawo Sarah to amenem ama na ebre na Salim die yawo na tusie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sarah ehia wo university na so omani hia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena na so Sarah bema Salim etia hwe ne domu no enhu se Salim kra ka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so a free Easter bosome no ne dwada edikan Tara 1 TV truth and accuracy Wayo hello dog oh wayo we just watch it dog we quite one got to attend media enti wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no bo ye ntwa movie wa ha dog we no challenge na your course na at the posse obegbo we because omo be ya rap to nyom no who say omo nkase hey wo say wa mu na obe ya na say o wife me ba cho my wife no be fana mami dog hello madam dog yes madam right almost all mama fans but nye no na ye dey marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me tumi oh is there so enwom no ya to nyina ama na so aka na rap o ja mo ma na capella we ku amfem ka enfamansa ene ye tie o 5G. Drink papa. Is it no so be rap na answer na no obeto nyuma na meboa. Na chodom. Ene my acapella name.
Mizonaribo, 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 Asaberime, Mizonaribo, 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 Asaberime, Sanapuamu, Banapuamu, Apuamu, to the Awamu, Yanene Betnada, Mizonaribo, Mizonaribo. Oriba. Na the auto you no cry no dey ha me say. O sa no ribe no. Dey we chire no. Me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kwara ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ye na yeresa. Enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpa chow misrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama wadaroma eti yeah, rap, mommy. Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, I am trying to okay, the mizo, I am trying to okay, the passport. Pineapple, banana, so food to be yawo. I just me unindi ya. Hey, energy, no uber fan of hey. Mizo, yes. Mizo noreba. Mizo bampa omna samoa. Kotoko pre bi nefe noreba ya. Oforisuo me chao. O chamia. Me chao. Goguzo chame. Ayo. Me Asem ne yeka. Oreba. Oforisuo ma me fanchi akese ma me ame amma sewa oneni kunu. Mr. Kuto mu UK. Omutie pa. Aminchia minua akosi Anthony so US. Anso mechia no. Mr. Mo ene ne yere Samri Mr. Mo papa. Nyina papa. Nyame ya adoma memendai. Ene ye yakra. Ewo Ahinsan Estate. Memenda we ya nyasam keto akra. Mr. Mo ene na busu ya mo nyina yakọ ye nyina so ma ho yakọ. Oforisuo ya chewe de na chese asem na na yebekoso na ya maami asem a de bae em se wadoso mu a ya papa ene ne kasa de kan na yebeda na se de we na osibo abedin ohene o de ani de fatapa mayen ye de panyina na sebe ofre na obetimi no wanya botre ayi ne nsem no na de tie ne me sa de we me ma hu bia Oforisuo on say ewiase nsem no edoso wan wi ade ne nyina ba ko jafaako wo jafaako so enye yesa because so hwe asofo ne binum ani mpa bo mo bebi de akura nu sei so ye hye nkom se nyame ampata o maame ana o babi na eyo ana ukru na eyo ewo ho nti ya na ye nie ninti no untimi ko ni straight de maame ka obi wa won tenase but do dani jam no nim ko fa so wa bia na beto ayin me kaisa ne wo fie ne ho a case we bi bai katache wanim maame ne te wono wo si bibi ayese owo abehwe ne sirim menim se wusu na mo be kaisa case na enya asem keto maame no wo trantra etiama maame no me yese awusa na me so ayese Thomas me pekyin me se maame wo so hyen mami wa yi ne sirim ha sa abon ne sha no abon ne we no sa no ma wei akoso na unim enkoma young girls no ekoma maamefo na omufie kwa animu kakra no ene happy omo madwene ho aya na mente ase obi wakura na wo se wonnam a obi wakura apan na odinachi obi wakura na mo ne timne ne kasa ewiase nsem no edoso de nyankopɔ to bonsa beto asosasa so fo mu nue
munwie ye kasa bi a nkura bata ne dɔɔso emu odu eti ya maami ti ahyehye na sɛm wɔ kan ya nhwe ya ye bɛka sɛ maami wanya mani pɔsunti na yɛdan ɔkeka kasa bedu mmerɛ bi wɔ hɔ no ma obi kɔ awade ye ne ɔka for better for worse ɔkɔɛ no sɛbi ani gyina ɛnɔɔma okɔhu aware na gu but ɛnɔɔma na kɔhyia mmiɛnsa na mmienu de yɛ ka no de bia me kasa Asem Mpe Oforisuo ya na ye tufo one ampa obi wɔ otimi ne ho eka me ne kuno obi wɔ otimi de ne ho ka me ne kuno ɛma bɛɛma wotie maami na sɛm ne bɛɛma na sɛm a akɔyɛ sɛ de wode yɛ me na me so me de bi yɛ because ye ka asɛm ne nya wie no sɔfo san ba bɛ ka sɛ na no ho asɛm wɔ sesɛn na kyɛ sɛ hɔ ehia no maami ne de hɔ ha no so but Oforisuo kakra betima ka ne sɛ sɔfo sɛ ne yere no ɔnyini ni ampa etimi sisa kakra betima ka ne sɛ de sɔfo ka ne sɛ ne yere ne nyini ni ɔbaa no minim de nti a ɔnyini kunu ni minim de nti etasi ade wenya ade a enwanwa etasi yenim obi a ese aduro bua de aduro yenim obi a sabin producer asori a wokɔ mu na wɔgye sɔfo ni di no ɔte mpaebɔ baabi no wasa akɔ hɔ etasi saa asɛm wɔ yi ebi aba adwuma wo sɛ mfa nsɛ ebi kyɛn mfiem yɛso kyɛn bi mfiem ɛna saa enoma wo yɛhu bi yenim baabi edi bi kɔ ya nipa ne yɛfiri obedi adanse sɛ afɛdeɛ enoma na ɛhante no ɛkɔ ayɛ sɛ da yɛ so obi timi so da yɛ na pie hunam na sɛ obi twa ne sika ampa obɛsɔre no na sika na bia hɔ ɛwɔ hɔ ya maami nyame ampata ɛno na na fɛs yɛ ka sɛ wei wɔkasa wo yɛ sei wo yɛ bayifuo o yɛ sei masa ya mani pa bi asɛm aka ne tirimu fa wɔde abɛdan yɛn me de mesusu sɛ obi anu obetima gadi yɛ maami wrong sɛ de wɔka no ɛnyɛ no korɛ dabi ɛnɔma bi baa hanom yɛyɛ sɛ yɛpɛ baabi de afa anyɛ ye yɛn ho de ɔyɛɛyɛ so ɔte aseɛ nti yɛ maami di na sɛ ɔso wɔ mu gyidie sɛ te saa sɛ nte saa no fine yɛne yɛka sɛ yi nipa a ebi baa yɛ kɔɔ no hɔ no a nipa no bɛde no ho no kwafrɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ maami kesi it can be sɛ no korɛ enti mimi sɛ no mintimi nka sɛ maami a ɔte yi na sɛ mo ka na ɛntro but adesua yesu afiri mu ne sɛ obi yɛ bi saa sɛ wɔde ne ho ka me de kuro mu ne kunu hwɛ nyankopɔn de yesu kristo anom ɔbɛyɛ yɛ no abotre wonya yɛ no sɛ obi se wɔsɛkyerɛ sɛ de kura sɛ abotre no ntimi ne yesu kristo nyɛ pɛda wo na nka papa yi asɛma ne Oforisuo obusa ne sɛ ne yiri kura wɔ mu no kura mpo na yɛ busa sɛ wɔse yɛne a wɔde nasɛm na maame de nasɛm abɛdan no yɛ wɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɛnka ne kwan so bi no ɛne mepamkyɛw wɔhyɛ me ho de aba hɔ na nka mɛtumi ne nso kwan bi sɛ ɛti sɛ wɔde aba hɔ deɛ na meba ne nyinaa ka bom ne yɛkɔsa ne adeɛ sɛ ne ho tɔ no wie na sɛ wo se wontimi ne ntra because panifoɔ sɛ yɛgye obi adeɛ ne yɛnyɛ nsɛe no ɛwɔ kwan bi so but ɔno no kyerɛ sɛ ne yere ne mu no ɛwɔ kwan bi so ampa ɔnyini ni sɛ yɛbi a wo a wotie anasɛ yɛne yɛte ampa saa na nka wobɛyɛ because me obi aba mmasa ne adeɛ me yere ne sɛ me wɔnyimi ni maame nso kasa no wɔso wɔsɛ nsuo ne yɛhyira so ampa na ɔde ama nipa no papa ya ka asɛm bi wɔse wokaa sɛ ma ga bi baa hɔ a na sɛbe mprɛduasa na sɛbe obu ne nsa ne ade meyɛ ma ne kɔɔyɛ ɔno nso atumi akyerɛ si maame si da still ɔno deɛ biribi ha no wafiri ne ku akyi no wabaa ada ne yɛnte nase yɛtete tuo sɛ nkurɔfoɔ bi asɔ fofoɔ yɛte akura sɛ sɔfo wɔ dɛm a sɛ ɔte aseɛ ɛso na ɔma tete yɛ paa ɛso ɛhu sɛ obi ahyɛ nkɔm da ɛso ɛkɔ baabi yɛhyɛ nkɔm eti no ma bi ho no mu a sɛ wo ka sɛ wo kɔ ni straight sɛ de maame ne ka no ebi ante saa onyale na ebi a fine afutu sɛm no ɛwɔ hɔ sɛ ye bɛkyerɛ maame ne sɛ maame yi wo kɔ ye bi a sɛ be kɔ bie so ne ade maame nso kyerɛ sɛ no honhom bi kasa kyerɛ sɛ ne kun ɛwɔ hɔ so ɛtimi si na fa so dem na ye kɔ ne nkɔm bɛ na asɔfo ekɔ kyerɛ nye wo mu na ɔmo kɔ kyerɛ nkɔm agye esika na obi bɛdi adanse sɛ ampa na ise na me kɔ awurade animu awurade ma me ho atɔ me o no aka na saa yɛtimi bɔ obi bɛyɛ nso na ɔnyɛ bɛyifo
it is one here maame na sem na woka no nyini da ekwa bi so yeni mo bi asa no ma we to no wo se o ba nyina no emo adi nachi akwankwa no bi di nachi but wo no nte na se da wonte na se o we maame ka se Oforisuo ye nama ye se ye ho atoyin si enim de ye nim ne de we sunsun ya ne ka me donyame sa milikan ke betu no ba ye nim nti ba ya na ye de ahye fagidie ata chese bibia ntimi yaw maza da wagidie na ye kan enye so yi je o wodo ano beka ye kura na sofofo no most of them no kura no giden ko muntimi eti mami wod na sama bedan Oforisuo esese hu kwan ye befa so na wo so betra se dia danse me de masem ba Sompa ha no ampa emo no afiri se ya mpo se nya mpo wodi abedan because ne gidie ne ana nya ba fo se wo kuru ye sofo a chinchi asese on na se wo yade ti asem wo ye pa because nya mame ba ko na wo yen ye na ma odon ti de be hia ye etu minimum obi ase bo sofo so na yire kwa sofo foforo etu no mo asofo foforo e wo ye nim sofo bi o chiti na yire bad eso ko bon paye o hia wa lesu tufo e wo eti se wo ye sa no ma na so obi ho a wo ba bi ehun se da me papa ye sofo but woni me maame hyede ma kwa ye obo me maame e kwa de se eti se me papa no wa so me nko eti eno so ncha se be wo ba ka cham se me nyuni e o kwa bi so because no ma da ho no se be ye jimi kwa nim se do kwa to ase de headai abi do so ni bible mu ko beti me kan no hu se yes say emensem du no say na tie du na no agani ho na anim na so for na je wo bo maame ho naked na bo na da pa trust am no dabi me dimi ni wachi sa te no nkyerese se me bra wo ye sofo a ba force e say da me judi maame ne se sebe ampa wa so mo no o se so maame o hira so ni kunu amafo de but wo say still wa ba bibi ha no eti me Oforisuo masem nyina ne se maame no wa ba e se twitwaje no ba bia maame ne gidie wo no ye nyine ntontwene da obi obeba ha bia na sem bi ode beba bia no sebe prejudice stations ya doso se maame atima firi ba bia from steps ya baso ha se munyimi o ya ha maame asifom na ode na yakọ dabi oponse ni kuye sofo sempo obi na no maame so ba ko mi na no se wonyi ni kunu wonde wo se na se ma ha no de abedan ye enumu ene embusa no se ni kuye sofo fine se maame gwa bi na se mi kunu mi nyini ni amasa democracy obi ona dwenche me unti me ka jam se me nko sofo no ya de eti maame no na se no de aba no ye ni mu kwanya ye be fa so ya ye bi da ye ni mu kwa be fa so maame de wo kan ye ne sofo di for someone e ko no maame ni be dia baptize dia dance aya kwankyere anya se bia ye campaign mo bio ye bi da asem we do so bebre me na me ka cho e bia na obi hu bi da maame fo na sa no ma we e ba o mo so sa maame wo se me se abwa na hye me mo hwe wo de se me na ho den maame ne se o re me wo bi so sa pan wo ba ne mo wo dwine ho a wo ntia je wi asem no aye nkwa bata bebre o dwon wanta ti maame wa hwe ya wo ba gbo ni ba ya na se de wo ka no be ka se nya ne kure emom obi a wo ko ana wotie ense wo kofi ana se wotie ni a ye ka kire o se ye se me ne mi kun da me de me ho kame no eno ma bi se de ye tufu se se wo se sa de a eno de tufu se aha no koye sa ne mo maame na sem ne de o de abade a ese se esi nkete ne maame no ba bi onu fi se onu de abedan ne hwe maame no onya ne fa ahodie no beto maame no ebenya fa ahodie abrewatia Oforisuo be maame na wasena ye ncha ye tiefo nyina na asem we say na aba beto bedwasre da yetutu ne srane abasa no na no memenda etwe mo Sompa ye healing point dwumadie apomuden dwumadie ya yetena se na ye de besom ye tiefo no ye ka asem bi edwojo ho ebobo ho ewo hase no ene menopause na Oforisuo mayi oba ne nti no maame asem a wo ka no efa dodo na no ejina sa tebia ho mebusa ni mfia wadie sister ni de on the wa pass say kra last Saturday ya ne ma Mary ya ma Mary ya Mrs Mary opoku ba na tena se a yesuesu aho adwen a wo kyerɛkyerɛ ye ne ana ene kra mpo de kane no na start free emfinhye aduanan ene sanse nuane na ye de na ebi nso a mayiwa no mu siso foforo a wo ye brantem nte no ebi wo ho stand by 35 years obo hu se anu ahya ase obi wo ho a
nipadua no ye kyerɛkyerɛ ya hu sɛ nipadua bia ne bra ne de no eba na nyankopɔn bɔ ade bi wɔ ye mu ɛno na ma ɔba wa ho ɔfɛ no esipisita ebia wo si so na ne mpokua no eba kama obehu sɛ ne tirinwi no ɛdane na kelse ba mu kakra ka ye fɛ black kama ebi wɔ hɔ abehu na ne nneɛma bia ne tu pagya ne honam no ɛtɔ so ne skin ne yɛ kama ne nyina ne ya na ade bi yɛfrɛ ne estrogen ɛno na ya na etimi boa wɔ ba ɛma mpo no siesie na wode ɛne ne nkosue wɔ ne mu no sɛ bɛyɛ ɔno so bibia bɛyɛ kama wɔ ne mu na wo nyina na sa estrogen no ɛkɔ fam na maame ne mfie no a wadie no ne die no kɔ fam panti ɛba sa enipadua ne nyinaa ɛsesa enti wanhwɛ ya wobi kurampo de ɛhɔ ya kyerɛkyerɛ ya ma ne kɔpem sɛ wobi ɔhɔ kane no bɛkɔ yɛ nkurankuma anim no yɛ maame no yɛ nana no bɛhu sɛ wayi ne nufu tablaba ɛde ato so saa ɔmpɛ sɛ ɔbɛhyɛ atade bi ɔna skirt tenten bi na ɛso ne sisi anasɛ ne yam obi wɔ nso so kurampa no ɔde ntoma na ɛtwa n'asene ɛyɛ ne yɛ nte wɔ no mu ase ne nyinaa ne sɛ saa menopause no ɛba wo so a sɛ nyame amo ɛbɛka sɛ bia wo yɛ bɛyifo mpo sɛ nyame anya adoma ɛbɛka sɛ bia wabɔ dam last week Saturday ye kyerɛkyerɛ wa ha sɛ nyambo Saturday ye benso ye bɛkɔ topic foforo so na bi wɔ hɔ a wo honam mutime hyehye wankasa ɛte sɛ de ya so jade agu mu no potoka sɛm ye frɛ no flashes etimi dele wo muti sɛ gya no na honam mu hyehye wanhwɛ ya obɛkeka ma obi akasa bia ye bɛyifo na kane no na ye nimu a yetimi de obi kosi bosomfie na ye nesi ayi aboba so sɛ ye no bɛye ni ade na komfo de bodua ne hyire na wo tugu ne ho na ye nim eye monopause ene bi won so kola pa be wo sɛ obetia mu saa papa yi kasa de nka ne kasa awia no o sɛ anadwo klo ma ne na obɛkasa saa je sɛ ahomache 12 ansa na maami na ni akuma ma na dabi eba saa insomnia ye kan ho asɛm e ma wo na saa so no osabo bibi so sɛ wo hɔ na ya ne saa sɛ ani bi kasa kyerɛ no asɛ bi wɔ hɔ a ne honam mu baabi ya ne ya ne ade ne nyinaa no ya na ɛka ho menopause na ɛba so a ɛna ɛba na ɛgyae ɛba saa de arthritis honam timi tutu ne ade wɔn kasa ni mu no calcium na ɛwɔ mu no ya na ɛwiwi nti no yɛ kan ya ma no kɔsi sɛ management ne kola no wɔ hɔ a wɔsɛ onunu mu nsuo enyu no wodeda fine bi ase anaasɛ bi a wotimi enya full supplement bi ɛyɛ nya saa de a maame ne ho ɔfɛ paa enka baabi a wadom ba usane nipadua no ka asesa kola ye basa so ansa wig na na hye no ye fra bibia alopecia eno so se menopause ne chi wa fe eno no de ba ye de ba nipa be ka se hair loss ana se wutiri nwunu be hu se ahya ase na etutu obi wo ha be hu no wa ye wabosa cola first you na hye da akoyi o e ma ne bi mpanyifo mo so mutiri nwune tutu saa na afa no makoyi sakola ebi won so a wig no ma me wig o de ba ye no nsa na ama ne ho ayefe kama enti menopause age no ma me ni wom e wo bre bia ne de ya na eye o e na nipadua bia so e ne de ye no ne ya na papa ne so bo ne butimi fu obi anya ne hwe kolampa no okasa saa no okontoko a ebia antiase bia anim ne nyina ye menopause hu nsunsu aso ne bia enti ebetimi abase ma me no ni age a wadru no menopause no e na ha no ebetimi nso so abase honhom fam no bibi ekoso enti yen kan hwe emma ne tituru ma me mpanyimfo mo a mo free 35 ekọ mpanyimfie no so se menopause no eye ade a eka emma ho nyankopon yaboso na eka ye ho enti ye nya bre na yentimi nkọ a doctor for wa na say mpanyimfo wonu mu nim de e wo ho oba hase no kra na be ho abre wati a ye benya bread amount ni ya kyerɛkyerɛ wo sɛ de ne yɛbɛsete na memenda bia donko healing point yɛ 30 wa pom de ho nsɛm no wo bɛte wo so bla awia donko abo last week the any last 2 weeks menopause ye no maami nsɛm a wo ka nyinaa no ɛfa wom enti yɛsrɛ mɛkama ho nte no nyabrɛ na wankasa ne gitum sɛ menopause na wo ho nipadua bia so ne bia ya na ɛba so obi okra dua na dwaba so osu te sɛ bi aboa bi esu no ontimi na obeka mu a ebasa na no mpenu so awinte ne obeda so na honam no yoya to da bi kura wonsa no ho na no ekoa e wo ho a na ejai eye normal eye kama ho nte no ebra so se man panyimfo no wono begya atom se menopause no wo ho na bibi so ba ye ka se fa wati penfo enamfo enti we ka se we ya me no ho se nya wonko ana eja wa ma obawu ana wonko na menopause so achi wonti na bia no ho se de ye me kura ne se bi ye me nuanom enti yesre
na honhom fam nso no said de ni kunu ni sika ya no wo so wonjini ni ebetimi aba sa honhom fam na yesa na ya papa no wa ya de na mom baabi kakra medi ne ho yaw kakra ene sa papa wa da ma meka na sa anya oda na de ache me ene se wo yire ene maami enti kwan bi so kola no oka bibi se wonye bi da se odi oye odi man pai body ama ne yire da all because maami ni engineer ni watra no waba atra na ko asofo foforo wa de se ya esen ma ene ye nso so a eye wa na eye ma wo enti se papa nim se so wodo ne yire pa de a enke wasa kwan bi so no otimi gina edi ma maami fi se woni na dampa ba akoso ene kola wo so ne ncha na wo so le free ya wo baaye enti hone kakra ne de enfonso mi gidi ye se ma adwen no mi gidi se enfonso kakra eba ho na so no ye se de amu adi no mu ni nko yen kanka se asoso ne netie nyina enwu amre ne yen kata so de amu adi no ena wonu madi kode ye wo yanim na doso ntino ye behwe kwan pa ye befa so na ya kyerɛkyerɛ maami na honhom fam nso ne ye be hu panyifo mu ni mu de omo wo honhom aniwa na mpo no se ye bibi se eye honhom asem nso atimi aboa ye na ahotɔ ne asomdwe aba na ena no nso so na wɔkan no ehu hiafo so na omu duru se ya na nyi omo amti papa wonya abotra isro de basa ho omu duru stage se na ya na tenka no atiko ne libido ne were very low ya na nyi omo kono ya na nya na kono basa so amema me hwe ne maami ti penya ne kunu no so eni afika kra sa ya friend say mema de odropos so autopos bi me finity menopause ma de no mema de ne duru hon so anom so akono ne kosoro enti basa na wanhwa no akofa akosua akosua ba ya ketewa bi a wono na fe na wasi so yani say sugar daddy bi odan nyomo ya na nyoma mo pega pega dru ho na o libido no kosoro watenka no ekosoro nti ya na mema ne bi o makofa aphrodisiacs ni ade wan hwe ya obete obeku ho ntem okay enti yesra no ya womla ye ne o munyina be hia na de wasa ye de to wo manim ne de atom gidi ye se asomdwe be ba ma hoton so abafiofo so anuti odifo aponsa wada roma ne wakasa yie anuti nyame ya domo chena ye ne odifo nyina ebe kasa wo fitiem na ye hu kwampa ye de maami be fa so se yampa se hunhum bi di na chidi a eni da so ho krupo twedi ampon be ye anuti ye maami nkana komanto ne yem na ye bi pen ye betumi asai aye amana bruso Jackson Group of Companies ono energy OD bitters abedwaso Jackson Group of Companies nensanu nyuma efe papa Jackson Group of Companies nensanu nyuma eye kama na OD bitters adansidia efrimu eba no enyasem ketwa kra na OD bitters no mame mawatiase se wonnom a eti wonum papa na eti wonum no ma wobetumi atibia di na uti bidie no esanse eye nubna ene habai ene womu no uhu a emu no habai na mana ese tenkom enutiani na feyie pa edatum na seresi da no eye nubra no na wona wonum bie ne adansidi afri mu ba no kyerese se wonomu a ekogina usisinim na usisinim nso no enya kogina mu a emema ne di ho adanse a achinye nim kra yefanye ye wade ne aponto no nyina da OD bitters betumi ayewu na woba wonyem ennom OD bitters debi oba wonyem onum OD bitters san oba wo manofo ono so onum OD bitters akoda nyenkoda bonisem oni mfie du nwotwe a enfo asem ko OD bitters so na nya otipen ne OD bitters enko hokra ne emwa akoda woni mfie du nwotwe OD bitters emwa no ye kura yekonye num OD bitters na jena yetumi enum OD bitters no ensie nipadua no ne ensie nipadua no na eyefe Jackson Group of Companies wamo energy OD bitters abedwaso yefre wamo ahomatufo we so 0244 723 541 0244 723 541 OD bitters abedwaso
amanfo atu agu so kone kotobi wona wokoto aton obete so mfa so eno ti yemfa number no na yekotobi 21st clinic the sciatica expert 21st clinic wono ena sciatica yadie no nyina da otibitu ase na sa sciatica yadie no eso sisi efa usirem wona akokoma kosi unase na eduru ba bia sciatica yadie no jim sciatica eno no sa sciatica no yabie papa na no na sciatica yadie no eba foforo no obi kra eka ho ase sciatica ndie wudi ayedew debi sciatica yeni sciatica yadie na yadie we so sisi na efa wona akokom ko osirem a ebeye din ben nwanwa se obetumi akoto okoto buyi ujina ho buyi woda buyi sciatica no ama manfo pi akadem yanko 21st clinic na yakotu ya sciatica ase na 21st clinic se ya de bibre bia de fruit so ekosi unaso ya de ani HM ewa 21st clinic na yakotu yakose ho ayade laboratory scan fidi ahodo pi no a ye fam na nyoma akonka yi papa 15 branches and na Ghana for nam nyina na Kumasi kropom hade ehwa overseas ene Alpha Radio no ene bo ho wo se Accra adome wo ho temaka so atakwa wo ho takwa di kofodua nkokọ sunwani brekum wanchi tachiman kransa go so debi su dwabo so 21st clinic ko nyemini 0540 311 0540 311 Silent Night Guest House and Event Center ehocha abruchiri kone koda na ho wate ko ne koda na ho se de wasi adwetwe ho no se okọ Silent Night Guest House na koda hey ubetu nkromo efrise sumyani mu ohwam ba chitini mu ohwam wonfa enkroso ni so nkroso bia nkofi o debi na wo da nya no breakfast na ready wadru abruchire wate na wuduru ho awon flower no amanyoma asesan wo ho obi nka ncho se wadru garden bi na garden de hey eno an Silent Night Guest House ho feye papa eho ye event center wedding ne party ni adore no ye ko Silent Night Guest House eho na akoye sa adwuma we ya wanim entumi enwu ase live band no edi atwaguo weekend bia wo live band no edi atwaguo o we can no play big jacket dog boy kone ko titrumpom na wo titrumpom no wutwa wo na ase no ensa soto ewo ho aduane so wo ho local ne continental dishes Silent Night Guest House ofrew kwasi adamuto special fufu special ekoso na udidie no ye anwuma bonyina enam Sompa FM no so Sompa FM no so nyantra ne ase apatrapa nyantra ne ase IPT nyantra ne ase IPT aprosifo no hono otra junction wa Silent Night Guest House nyemini ye from ahoma trufo we so 0596 103 338 0596 103 338 and at 0540 942 916 0540 942 916 Apparativo we eye nipa ko free mem ne bae na apparativo no eye betes na nyamro sam debi apparativo no nyamro sakra eno tiento apparativo kidney onu mababuaw diabetes ebabuaw yi apparativo ye mama no na koda omofo ye ntoto omofo ye dene no me karanfo apparativo na me dia maw na enu da kokọ wanhwa beka se Yesu moja ade bia ye moja bia no emani kwa enipa nkwa se eji nipa nkwa dia ye kono apparativo na bebo uye papa babi atonsa tunsa wo mamu Ghana mbiada okwa ubenya biato ni duduom FA Masters Limited Obasanjo akwante paso popuni kropom mantemu enkran eho enewo Accra Guest SHS wa ena ubehu wo mo na Kumasi de yenkotobi ewo 0553 947447 0553 947447 Niekoto apparativo 0551 0551 931 0548 931 na yani atiefo enko twetwe enkomo ewo sai kwan so hello the champion station papa mafia swami new swami bola nche hope metia usu the controversial mind okay maybe obi abetia na maame no wa crucify papa na chepa
Oh. Any pre-born in I am a minister. Oh. Don't say, oh, my high diet. Ain't you know, per se, Papa Pasa, you won't consider Mongo National Uncle. Other work can look at. Oh, Mafia Sabra, I can't say hello. Hello, my just open Nipa. I need to tell you as a new life. You remember all this other company with the Mamma, we have to turn out with my mother, the dear, no matter. Maybe you can learn and you can come with the material. You know, Papa Walker and like them. The 11 years, but when you're on with it, no more than the benefits of doing a leg me pay you more than a common I tell my Papa no Aprina. If you ever come when I talk about it, you, I tell you I come about for and I love them. But I must be the term not about you. Okay, hello. 0551931931 0551931931 hello. Hello. Udin baby how can say free? Hello. Good evening. Majeso baby how can say free Udin? Bacho me the grace because free master. Okay. Bacho ma me no nim say mbetimi aboa no ntina wa ba mo no. Gakra me kan say mommoa no. Na afesi ni kunu edwuma wo ye no edi kura na ahonhom ni di na story etia papa ma me no. Papa ni dwuma o fight so beji edin afri ahombone no. Ebi asa ahonhom ni di na kan boma aba ma me no so nte won so mfa mani ko oso. Ena de to so bi o kasa no ka se pray bi esi omufie ho. Ebit me aba se eno so eye no kure because enu pina na mdi istini ema yehwe no. Tinesremwa ye de nim so mbetumi aye mana broso. Mumbo ano why? Ya be boano amana broso. Hello. Hello. Udin baby a free. You think the level. My radio no confirm. Never true, Mamma. No, yes, on your attention. It's a Benyanka Sopo on Chairman Mamma. Hey, oh, so Mudu stage way now. And you make a kabum baby. Na, Oba wanted the Sofono can, or see pillow no mudin danim, no, there quite beno. I said, me can now be a ah, yeah, trail. Me can you now, and about the sister. But and now one also chamber way. Now, me patrol, Mamma, on a suffer one more my thing. Back on an hour. Now, over here. The banu suku. School, and the banu. What ever say now, Capapano and men and Calabano so then. Sometimes there are frustrations, so it came as any man ever. Na se Kobane se papa no etumi enene da kaade no so mfiri ne so nti mama na me se mo mane yi 5G no na mo prepare de bi mane mo okay na se ni mo amofa no nko na de na pada no koye otutu gu ne tamane so a mame hello what is Majes openi. What is it? Adumo. Maybe yeah, from me, I like it because it's free at Chumago. Okay. But I didn't tell her, because I make from my melody, oh, yeah, no. My limit to me, Gassi. Yet, you can't quench my melon. So my melon on it. Because of Obia, them are well. Yeah, who can you say in the kitchen on Pierre and myself? That's a woman who couldn't die. Mamma Patterson. And the new to me, the Mamma Ling, the Mamma Oil, it was who could my say, Mamma Asmus, look, or Kemba. I will pray to make you so or the woman of Emerson on one of them. Now, what friends and that's it. Who couldn't die, the Mamma Ling. Penny, I was all catcher, okay, you say. I only wakati look say one question it is after now I talk about it only kun na Penny we no sam mami akosemi a one ni kuru na no wo hu bi pen but
Who be paying the back? Yo, who be paying there? Who be paying there? Hello. Hello. Panipa Udin, baby, I will free. Pacho, your friend Jabari, because of Fidas was. Okay, last caller, you call. Yeah. The chat you for any for more here. Okay. Sabi, your banner, the ass of my warrior, and reading Canada or Musu by now warrior no more worry. Fisa wouldn't be Martin as a Massa said you want and that. Woman and India on Pemudia said, Yawano, NC, and Mawarena, NC. Okay. Hello, last caller. Hello, Pacho, good evening. Majeso Obapa, Ona Okase Chato, near Tuaso. Pacho, make us a Kenya. Okay. Me Pacho, Mamma no issue, no. Who's a mamma no some now or cano? A woman said, dear, we're drawing money possibly. But a bit near Basse, spiritually, so not be so hanampa. Because so she was said in the Kuna Juma or any adina. A bit near Basse said they all value Nikuna Jumano. Spiritual, dear Jumano should be betting at any against day. Oh, and see, though, she said, be our doing money possibly. But spiritually, so motion and one. Yabasha spiritually, no, any pamienu na kasa same way, actually, I do not so if you say, a home no so mo yadi omunko you, or motitim fichile wa, it be to me a con etia uma, and answer wo yere or bra we sofo. Abriwatia. Of also be my age now so catch us so how be a war and answer will be able kwasiada no kwadana misrao and pratriemu, awariemu. Hon femu ya die mu anase die ben e na eha wo Asem Mpe Nipa dwumade yetu ye ho asi wo se ye betimi akon e de aboa wo se be ya wo nso no wasomba dwuwo ama wo da watimi ada ye numbers ne fa na ne ye entwetwe enkomo sesie 0546 88 32 87 and 0243 58 another 5878 afe 0552 09 5593 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so ye kira kwan na e Kumase Suame share filling station ye ne no e na e share fence obetimi aba hanso ne etimi ene wo atwetwe enkomo happy birthday yes so de na ekɔ e de ama Mrs. Theodora Aboagye Anoche. Mrs. Theodora Kwejeba Anoche. Me yire no. Ofosuo bema ni nua panyin ye ono ye lecturer. Me nua ketoa. Unua ketoa mo. O ye lecturer Legon. Yo, ye Fred Akwasi Anoche. Ne ho kani no nte no. Ofosuo se omodo papa ye Yakopon hraw na onto nkwanem na oma wa hoden ne apomoden na odo no enye kese oma abotom so nye de wabra. Udwumade awudi no. O chartered accountant. Kakra wono. Omo nyansa ne nimdi abetimi edi udwuma no ama no efri adomo akwa adomo nti Mrs. Yakopon enhra upina ba konso eye Kobe Wilson wey efri ne papa yewura Samuel Wilson ya wono ewo FGL wose Kobe Wilson ne dobene na woda kwa school ewo Remage Care Inspirational School ye no ewo bogo so nti no Wilson papa se kan cho se Yakopon shoma wadom mroso se be ya wonso no bibia obesua bia no ebetimi aka wotim no abrabo no etimi awie wuye oma wunyansa nimde eni hunumu ya esia so papa se wodo papa ye nti so ye chia ye tiefo nyina Yakopon koso a enhira wonum nyame ya adom a ochina danso no asemfoforo wo ho. Okay, wote omuna samwanka odifo pokwa bna wo baye ohene yire abrewatia na sesi ya wote ne nkan woyano no na chief executive producer madwumadie bema wusu kan tankranka ekoba jesi sa na ya mensa abrampa oyokoba kwaku eyeboa omunyina dawroma na ene omukunchiri nsami ayitumi edibi ebedan o man PK eno so eyebonkumene ochichi fidie fruma de emame okọ MC awa wadaroma na hu yen ewo Sompa TV and social media handles Facebook and YouTube no so ono yima ewo ho sa na Dr. Silas sa na Buffalo
omo ada roma na wo yen e wo Sompa TV any social media handles no so na me so de akoi na Rockefeller ono ena sabiri obebo nwom de asusuam ama omanfo ada akosi se o chenada o mahne yaw adu buache ebesai ebefa race no na wode yakọ kofrobo fompa bema asuketu ameyi pebre na se Yaw Aboagye Oforisuo 19 fosu me ena metena dwam na mede Asem Mpe Nipa dwumadie no ekọ boshe asase so no okuafo okọ adwuma wopon saa ena abaya adwuma so no se wankọ pension ahomgie mu a wo hwere wo nkwa Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye kọ long time Yaw boy, ya back Sompa.